The mob sound zero, your baby, you saw on page my echo can the wild denopo. The man worrying rubber some power. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Aqua ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, meaning Fono so the gentlemen.
Your baby son now Nsem. I can cry now, walk at it. Uncle Bob say, eh, the mother sounds zero. Your baby you saw on page my I call can the wild den upon. The man worrying your rubber some kuawari. Man living as I didn't be so anything. I don't know to come up as on in the year came. And you want to strong farmer. I just want to shoot. Oh, no, I got woman who me dead then with a hand who dead who sick who's a gun who hate you hate who sick again. Area see chum in mouth. Mama, stand down. Mamma, in the style. Mamma, Yakas and Chinan come full of your back. Them on the machine, and then when you know, so maybe. What was it? Almost a more running one as electric shot. Let's be the me in the style was is style reading for you one send young I'm not for actually. Yes, I did know. I said, the Prime Minister, yes, I been cool. New plan for my style in my yes, and can make higher science and say, I'm not just saying, Mukuswa yarn about you, and I bow a nation. The journal of the shaman, and I'm just saying, no, who know my way, woman.
Metam to my pempem sisi ani amedi anani amene me mabedi e momi kweku e momi da siga jinifo me koton edi na madanwa me beso akwa akoton edi na madanwa na me akoma be makoko edi siga koton beso akoton me na siga ni edi adanwa ye shrepe na ngwano na me akoma oyonko be ma come on, after on Sunday, recording I'm the mountain, so on Sunday, your time. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma edwo eno ene bema yedoyi etu empon no kwasem papa aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadi no braso ene eye ebenada obade adaroma ene nso de ache yen osana bosomene de toso aduonu enum ene 25th August eye ene baby awobia no mamema wo akwa abason kokora enfabra Akoma mu nsem dwumadi so ewa Akoma 87.9 FM onyame enhira wo papa sa ene dayin so wo wabeka ye ho na ye de Akoma mu nsem dwumadi no ebremo sabi abrebia no yesi eye no pepe edi no ameji so awie eye Marcos anunti se ofre na wo beka wo problem de akire yen anase wo hia me wa bonte a edin no eye Marcos Akoma mu nsem dwumadi no na mete egwamu fridwada edikosi efiada da biada mede ebrewo mene mabedwafo na yakabom eye team na yede dwumadi eye ebrewo nti team ni na akua kokko wa ha ane sanso na evangelist Samuel Mensa ononso ewa ha Pastor Julius Naba ewom na Sikapanso ewomo Ishmael Howard ono ene me producer Bribia no ogina menchen na o shemeden bomi chidom sanso ena nana yawo ono ena di yako social media Facebook, YouTube, TikTok ena fenin kaye nyina ono so etie dwam wenei wode yen eko team no enie wadama wonso eka ye ho na ye listener na say ye viewer na chese wonso oka ye ho ebe onyame onkoso ada na onhyiraw enu nti follow yan ewo Facebook semeka say na yaw edwa yan edi atomu da enu nti follow yan ewo Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM eno eyin Facebook page wadama bomodi ase ube follow yan na wa like edi ama yan like ema yen na wa comment na fe wa share ede ama ye wo Facebook YouTube Akoma 87.9 FM Kumase YouTube no subscribe na emia notification bell no so ebre no beso na notification no na achesa won so watumi a share ama foforo enya bi na wonom ahwe na bibia etumi ayekama Free FM 97.5 ewo Techiman manager dache hene akwa bia sika enafe Mama Israel Reverend Felicity and Reverend Akunfiame ya team no ya chiamu bebre na dropping odrefe eho na obin sika information center ebuchio anointed fashion where ya say na nasafo information center Santema Rocky Minerals Limited papa ya chiawo enewie
Anwraga Jansi total filling station no or maybe also about the taxi driver or the atum and akofin so taxi ekwa prade what tax station ho to the acro from the junction acro from taxi drivers mama menya ntia brebiano na eda Akoma FM na mochie Akoma mo nsam dwumadi no enu nti ya chiachia mo ya da mu nyina so wase papa na cha say ebre no aso die na songo ye bekwa ano no na mame nka bibi ncho ene area ebia na wadwene nkoso. 87.9 Kumasi. Kindness doesn't cost anything, but it changes everything. Kindness doesn't cost anything, but it changes everything. The smallest act can leave the deepest mark on someone's heart. The smallest act can leave the deepest mark on someone's heart. Kindness doesn't cost anything, but it changes everything. The smallest act can leave the deepest mark on someone's heart. The heart. Shannon Sumame. Se wo ye nipa yie. Se wo dying already edi ache nipa. Se wo ye obi wo ye ayemye. Aha. We show kindness. Papa, kindness ya ayemye. Okay. It doesn't cost anything, but it changes everything. The smallest act can leave the deepest mark on someone's heart. Inti se woye ayemuye ediama obi no enhyeda enkosti bebre nanso so esesa eniema bebre eja mark ekam kese pa tu nipa no akoma mu a obeka ya ne nkwa na nyina. Inti kindness doesn't cost anything, but it changes everything. The smallest act can leave the deepest mark on someone's heart. Kumasi. Ebi wa sika ana bibia would the show will be kind of like Ayana enya dia adekasie bia Yeah. but esesa eniema pii ewo nipa na brabom Bebre. ebia make say wo bebre wo aduane bebre enegu ho ena wo bi se komode no ena wate aduane no kakra bi ena wo dia ma nipa no sabre na ma na die wo de eye bibi ketua bi because wo bebre aduane na gu ho bebre ena wo yi kakra bi di ma nipa no se ekomode no nti onkodi wo de ye wade ketua bi nanso esesa niema bebre ewo nipa na brabo mu a ne remfida aye kotwa eda nipa na nemu emre bia na komode mi a na mi kyase na me ho woso na mi sheki se menhia so mesi ama na ama maduane bia kasada ne mi wu ka bibi ye eye wo aduane ketua bi na ade ma no ummumpo nanso so eye ne ntam kese eye ne ntam kese 87.9 Kumasi. atuni pada uma papa atuni pada turbo ade na wo hia no se wo anya saade no within that very moment na asema beto wo no yes na obi twam no atimi de ade na wo pe no ketwa no owo bebiri a saada no kra de oyi ama no it won't affect that person enka no kra enye no hwe wo hu no kra se wayi bibi dia David but wo ada no anigye bi ni de bebaw ni padua mu no Nika wujina wo ni kwankwanta wujina prison ekwan no achese wa nya saade no a ede wo kwa no eye ntankese ma obi a yes da bia obeda sori no de o kan say yi kasabre yin kama se nkama nhia semesia sanity ti ene asema mewo ede ma eno no ewo wa na atoa ba besim na ewo se mede ma
Ochina de no ebeto abesim eno nso meba mede bema wo sada. Akoma mu nsem dwumadi no eno ena yede ebrewo no na na nakua ene Akoma evangelist 87.9 Kumasi. Sikapamowa. Mama Makwaba. Yeah, Johnson Marco. Yeni kind women done fufu party na enya agro ewa yeni kind beluchi wo na de bubusum kakra na efe ye ma santeman baby obia free ba ye no obia nya bidi kama enti do baby obia free ba ye bia ye da obi bia se e wo said you musi eye ma ye no na kire se aha ye bon frete kama bon frete na kire se ye kra na kire se age ye nsem oh ye de masi ye sponsors so ya age papa hwe etifini bencheye ne kire se wo ba oh na kire se tap no so fe eye kama kwan bia ewo wiase ha kwan bia wahu bi so obetu bi o na mabochi aso de obehu bi o ma me kwanse mu adane bi ba se enkwan bia ti mo be di ye edi hye mofu nyankopon hira mo nyankopon ti nanim kire mo unu aduane bi si o sei na se obia ma ya na ya ade ya wo wiase pa ne se na na obenu aduane na unya nipa mani medi dabi se aroko sister bi ane ne ti ba bi abiti be tu ho na ni tirimu den o mu wiase nipa bia na wa wo no oto ne bedi no yi aduane si ho aduane a wo ye ne sa da be ma no ne wo ye no na be ma no so yira nkasa awo na da no so ono so chocolate ndi nti be ma na ama ono ne de no na o frefren krofo se mmedi di na obi ase fo aduane amboda buto na ma obi aduane wo tirimu den wo chia nipa wo mu nipa aduane wo yesi no obi amedi ano kwasem eya na we de asante man mo kire do se munim didi ankasa munim didi chese ebusua enamfo oh ye di mane ye fe bebe obi koto omo di mane ye fe omo ba mane ye the warrior ponche hwa the warrior ponche sisi live man su jinam Akoma live man jinam 87.9 Kumasi Kumasi. not just say fe bibi do bibia and sponsors na yada omu nyina ase ebi nso ya abropa ebi beje aduane no a no makoyi atu agwatu no ma we no yada omu nyina ase da sponsors na ase sabre bia no omu ya omu enshow up na omu emeboaye na bibia enye successful de musa asante mantem de ye de ne fufu ye de ne fufu de ne dai Akoma FM 87.9 na Kumasi. ubo ras antini fie no se ne de mani di ne ekomo sa ni fufu no wani se wani fufu no ka banku a wa mine gu ne ye enya asem go to eso so wani di enye fufu nti wani na mo ya mana ye fe ye dam tani fu ase ye da obi bia ase nti de mo ya nyina yada wo masse all right sponsors ni kan so yada masse ne titru muni ho a ye ne wo ma so ya sene a ebe ya den e de ama ye nti yada ye sponsors nyina ase na enra ye maame adoa the case na me say ye nya kwan ankasa amfa ho ye maame adoa case ye nya kwan ankasa amfa ho but ekwa ye metie fon so enhu say ye nua be ma Maxo and said ye tie bia no yamana ba wo ha ai said ye tie bia no wone nkra ni na wo ha kakra na aka no ye benya asoso me said ya aka no enru
10,000 in room. Inti enim sesa de tie bia na ebenya asoso na ya de man ti ya ma na ba wone nkura ni nyina ewo ha ye wie ya na chese ya de man na chese Akoma FM 87.9 enra na watchi mu no frefre Ismail pa no me say ne tibia no enye yi o fa pin mu nti na watchi no ofre Ismail pa nti ene ya ma na ba se de tie bia no ye wie ya no ye behwe se ebeja no kwan na huebe de ye nya ni nyina na de kakra ebenya de aka ho na ye de ama no konti woni nkura ni nyina wa na before no enra ye maami adowa case no yentumi anka ho ase dabi yanka ho ase enra se de na pastor Julius si adwa no Akoma FM 87.9 Sane mana yanka ho ase ma ya na bibia ho what no baby a ma na no ma mpeni nti o kan na ase ama ne kan no but ade a o ye na enye nice obi de watana obi abobo ya mu na wakwa konya problem but I think that it's a wake up call insurance ho a munya na man na insurance woni ndili na I some because ma ade no de e ma ha adwen ye unim se now no obi di ka akra bo to wadwan no okọ anya sabi nipa nyina no mutiri ma oden se bi a o pra obi na on fani pa ho but all before go hospital o ho beto wi atiri aba wo betwa no ene sabi kwase abu a wo bebu na na ubusa se na unyem pra na udi 100 Ghana cedis a day not all help mama abro wa person just enti dey udi 100 Ghana unyem pra ye na udi 100 cedis a day but obi kokote obi abobo ye ma wo pra and afedi wo se nipa na 100 cedis every day adan fatwa aduane di adan na wa brabo a wo na uni 100 cedis a wo pra enti na afedi nipa no na o ma 100 cedis na se na wo nim se sabe na ho kire nti wo ni a afedi a ho kire ni obi won ana se nipa na wo tena na bobo ye mo pon de afedi ono ni ho kire bi ni so aya mama ye hu nipa mo kakra on dem make so ye mampani I think say bi an man kwa be ya come back at ma atwa so kra na we there at least say o yare ko hospital na wo man hwa ne sini kra no na ode na o say mu ko sini ma so abobo ya no do hwe wo no o man fiu e bi kra ko hospital kra wo man twa wanga chese bibie no wo ye fa ho a ena ne bia wo ka ma wo be ka se bi ase na we there chese ye frɛ papa say we na etie ade na chese papa wo ma yo man o ma betua hospital bills ni nyina wo mo settle ni nyina esa ma wiska wo free wo ba ye no wo se won sa sa abunti obi ko kire yo kire ye ni sike nyina wo kire gu wo mo o ma fo ni nyina no o mo tua no o pra ye na mpacho mo ja ho kwa nga ba ka ko ma cha kwa we ma me de me come me say me ma ba be hu se sa me ya obi di bia me pe me ma obi left keke I on yes I so we quite pass what na we dey live na mo bro hunu na ma me abro o ton dokon na what the dokon na ko supply we go so na e the pine e gina kwa ho na ja me bo gina me ne baba ko na ye ko no na anwa ka bi boy ye careless na ma ye ka no ko sha me nem nyame anim ye nyina obi empra nya empra me na ho na tin na me ba na echi se tin ono no ye fan live ma bi anya no ye na no ade no ko hospital ye wo ye nyina ye mpane ne ade ade ne ko ne fie ade che me ne me ba no ko fie ko hwa abusuafo ko che a omo e ma ye nyina ye ho tiri nkwa ne ade o male hey ma afa dia me mfe me jepe me hey ana me capture ne say afa dia ma bre fa bra me sa wo so ya me am do ba ko ma doctor ma ene fun be sin and the free be seen na we won am na nsuo hwi obi a wo be fa no so ya na obi timi kan na ase nipa timo de so na wo fa enye nipa because I experience we ja kwani nso obu akukwa me mfa because me be fa wi asemba me a me ka ase wo nwe me ho me a me fa wo no fa me ho o de na se de obenya di ne de wo ho beto na wo pe eti ne ye mfa wa ye mfa man ti me de me tufo sa nkwanhia obi di ka abo what obi ka manya nkwanhia ne ade yenya fair to nipa no if you say said na ho kire wo no sa no so ho kire no na asem ba ho mobro nti na ye de ka to kaso
na yɛ de aboa na mu a sɛbi producer wa bɛtena ka na so obi di ka abɔ no wobɛtwa na bɛsɛ a meka no ko akyerɛ wo ɔde ka no bɔ na wo so no kotu obɛdwane gya wo because wo gyina hɔ a ɛka wobɛba bɛbu agu no so no ontimi nti yɛ nso ɔde ti bɛka wura na afei wo da hɔ so bɛwu obiara ni hɔ a wɔkɔ no ɔfra kwanhyia sɛ mehyia no na sɛ da so asɛm nsi ni wɔ sɛ asɛm no ɛyɛ sign na to yɛ nyinaa ɛtumi to obiara na ɛto ne wo nua na wadwene ne ho yɛ dɛ ɛkakra wadwene ne ho kakra saa na yɛpɛ sɛ yɛtu yɛ nyinaa yɛ dɛfo ɛnyɛ sɛ obi gyina baabi na ɔpɛ mmoa a wontumi nyɛ dɛ ɛmmoa no ɛnso na nka ebia wobɛtumi ayɛ dɛ aboa no Let us say, I Akoma 87.9 FM, and I phone your TV Akoma Nsem dwumadie no, and I wash and I would see and yama mene de no na enra, ye ntimi anteho, and na ye ti ente ho kakra ne so, ye say abosoba ne meja pa ye mamemo, ye ramax or de no eso, say enra so ye ntumi enunti, ene owa ha said ye tie bia no said ye tie bia no, ene onem kura ne nyina aba, yama onem kura ne nyina aba. Nti no de benya ka ho bia no ye de beja wono kwan na che se ono so etumi edekọ menu ana producer ka kire no se de osi efrefre no enye wono anso enye se bia o ma pressure but ono so de ekoso no video mu no so ano edinti was ono so eye ne sada yet na se na e was wono so eti yen so ase ekwan bi so nti wadaroma ye beba so na emom no se de na mesi eka no se uye obi adoye ketua bi no wo de ebia na ankan na so enipakro ne de ebesesa niema bebre ewo na brabo mu na ebeye nkaye dum de ato na koma mu a enya de na rebe fini nkwa na nyina de biara da ene sai yeboa na yeji wo re yi nkwa onim wa wo boa no wonim onipakro wo mu boa ne bia no wonim wo mo yen pe ena wonim se be ba akoma efi makoma mu nsem dwumadie so ena wono mboa me na so wo diska na ba no wonim wo na so se de atie bia no so wo wie no wonya nkwa etena se ane nkwa na nyina no ne remfi se mre bi wonya heart enlargement ema enipa no bia wonim wo mo ena support no enedai woda so etenkwamu na anytime bia so a wo bekan no wode enhyira ene yaseda na koma bebu so ewo odo enigye enhyira na koma bebu so wo saa ne ma no na eba ne seye no so na ede enhyira ena eto awo so ewo won so waboboa no ene wo ha enu ti se de etie bia no ye beja no kwan ama no akọ numbers no ena equity ne so no 0245 301462 0245 301462 0245 301462 edin ye Mary Akusua Ate and 0530507849 ye twen wo sisia wadaroma ene ye bepeja ye mu enunti ena yama one enkora no enso aba no mamema ene case no akwaba mame mema wakwaba na madam na wumpo mutesai yankopa adom pasho be hoye wudin pasho me de abneti wa free hine ne bae pasho me free Abidjan Kwanta akwado site efa Abidjan Kwanta ena abneti wa efri bae ene ewie abna asembe na ade bae ye pasho masema me de bae eritiawa mene owura kofiata awu mienu na ba ma wu abefa be ma no kakra na be ma ni free mu no yakwa akopɛ no krabre ebra ye baaye no yakosie no wo me ebusu mu nim nti emra ye bedru ye no na ne wofa ase baako ye frɛ ne hawa e frɛ m phone so di tu dwa sɛ omo ba omo wofa no time na oyare no me na mete no ho na emra omo ba ho no ma na wawu no mu ko ni fie omo kofa sika ne neoma bi wo ho no a eye ne wofa ene ne maame ono hawa ne ka ho bi ene omo ba ye omo befa asa neoma no okay nti hawa no ene de wafiri wo no ukunu no e maame ni nua ba ne wofa mpachan hawa ne wofa aba e wa befa ne niema ne sika mpachan bra na be ma no eda hospital agogo emergency na yete wo so pe ne krabre okay me da se me san aba enua ba yesu bi na emom mamenko na mene doctor kwedi nkobo doc memo akwaba mako me jewo na umpo motisa me adu onde so ache ene so ade ache doc ene me tax up mati ene mi nua ba mi ni se doctor ehunu wa betena ha
What's yes? So who brave in a mammy? Okay. I had heart enlargement and me intimate tax so many. Mache. That's why I share. I was so called hospital. The yard, you know, I intend me tax. Mache. Okay. Taxi. That means dog. I want to make us. Yo. Be a slam. I mean, just I just won't quite. Yo. You have a crack on them grow fast. Sanity. Now, doc. Mache. Mini can come my dance here. Committee. And saying, said, you grow fine me to Mukakra. Then you know, be bosume and a clear crame bow money. Me dancing in the Tihon. Busumi me a nunia fade. Then see a ma and you accurate in matter of the patch of photo. So media dancing. That's the way as a get what a queer creating. Create the matter after market. Meaning, you want to change the breakfast in Miss Row. But check him, check him, you what I can't man to wait, my check it. Hey, I dear you, mouse, yes, man. If you are done in 500 moon, say, no, I saw net. Go fine. Box now with the Bremen. Is he hot? Then your name, your name, Cotam, Yanajami Bubobia. I mean, Chaddy. Sunday. Dear Betchim, ye enram a Monday, enram Monday. Adam, Saturday, a so, sir. Aba esaso Adam dia na chese dem da bia dem esaso da se me chese o se me din ka ka se me chest me test ye na enye pregnancy internet se bibi na esi kwan wura de me ka me kire wo what a growth edro ni ye dro I dance the doctor your number no answer. Yo 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yo ma kwa taxi ma wie no adi dance wie adi abusiafo America kre bi na fati opom de ho asem grofa yi mojedura ye di akase ye koko any address friend is into xylem xyloides afraye mojedro sronko aye mojedro sronko a obi abanu aduro bia wa dance po di fadue go fine ho dance ye di bebiri obi se na ni su biri no emu ani wi asi twa no ho emu ana asase entententen onya go fine mojedro no ye no ni nyame adom sa o hawe ni na eko obi se wonante kakra bi na akoma na agi peri emu ana na ye machine onum grofa magedro no nyame adom bibia aye kama obi se dura na joa obi ada hwa nkromo no wodo de ontimi na omiri koto ha ni wamina beto ha onya grofa magedro no ye no na ade achi a yise bebo ni prum nyane no nsa no sorry obi se aduane siwa ode ne sebe wom sa wontimi ne di onya grofa magedro no ye no bibia aye kama obi yo se pompo na ebo no na epai na ebo no na epai odum grofa magedro no nyame adom pompo ni nyina ahwete obi de oso odware wi a giso kopa afe no de adwene ho onum grofa magedro no ahohene ni nyina akọ na de enne yedua ma no matu midini Dr. Mensis a ma akọ so edi ho adanse ni se oba bi se mfie du omu ne nsa onum grofa magedro no moja na ba bedu obi se ne de ba wote yaw aka na wotwe enenu mama na bu ne nsa no bia bete ne nka onya grofa magedro no ye enne yaw no ontibiem wanhwe ekura na ne ho ya asai ye grofa ntimi ye no obi de ose ne de ne ba eyi clot ani tuntum onum grofa magedro no enne ani ate kama obi se on de ne de no waye ne clot se de eka no onum ye ani ate obi se on so de no e ba tot waye ne ne o kire na atwa na san ba onya grofa magedro no ye no bosume ne so ana watwe no enne so kama na bibia ba fine said the Ekano, and the manner to be doing Dr. Mensis, Adintra, Obi so waye family planning na wie afini or twa ne moja ni emma. Onya grow from magedro no ye to ba akokora ansa moja na ba bedu. Obi so pa wonya. E do obi kire ne say ko no grow from magedro no. Efi so ati se Dr. Eka say oba nyankopon am oba bia bonini na emom wan hwe o Mensis ye a wo bitimi abo. Odo wo se yoyo kope grow from magedro no enne bada ne naso enne oba bia fafuro na grow from magedro no nti. Enu ti se utie radio no a di number no say omo so omanya method bi omo fa phone omo de atwa mafra TV no say be yo ko pharmacy a omre sa pepe na di number no go for number ni
0244 59 65 32 0244 59 65 32. Why did nobody know we are? Mamma was a baby. Obi se ho ana ne nsa ne nan na etititi. E ba odi nsa be pimpim ho saa enko. Wanum no anum ohu ano. Onya grow from agedro no. Wonum ye ne nsa ne na etititi ejai. Ya no obisa doctor say, e de na confess how we ba. E de kra na doctor wo wadro mu a to num ya na onya hom kasa. E ba fidie so ani ato ebu ahye kire say. Go find the yankasi ekoko. E de adre friend design to Xylem. Na aboa ye agedro no. Na said ye ka no. A doctor for kire say ansa kra on no be hu se won sa ana na yo tititi no. Na sra de bone na friend cholesterol no. E di kan wuro ni padua no 15 to 20 years. Eno ti wono ana ti. Oben wo chen wata de hyew. Eno ti na ho yare ana ho hwehwanso no. A doctor for atu ne dini silent killers. E ka silent killer. Na che se yare e betimi ndu akọ Fred. Di kan ye pressure, heart attack, stroke. Sa yare hunhu a yabo so nyina doctor for che se e preventable. E ka preventable. E se betimi esia no kwan. Adentira srade ni wura mu a efum kowura untiri ye friend artery. Sa entiri artery na doctor for che se eni kwan se bibia fam ka emoja oni padua na no awie e de ma akoma no apompia ko oni padua kwa nyina. Emoja no kwa akọ no so no kwa na ekọ. Enuani e wadidi de nipadua na twe na efe ni nutrients. Inframa de ohome nipadua na so no so refe oxygen no na efra moja yi apompia ko nipadua kwa nyina ma nipadua na agu fine. Njame anyo wadom na srade ekuru rosa ntiri mu a ema emoja ntimi ni apro yi wo nipadua no uduru sa gina bre yi a doctor for to ni dini low density lipoprotein. Do be ho ansa won sa nu na ayo tititi. Eyen kaibo a wo nipadua na ebo wa kire wo se yare bo na idi woni mu ba. Tidum go from agedro na yi sa srade mfiri dipadua no nyesa edo how kese beba o how kese ede beba no ye friend atherosclerosis edu sa brain dia na ayeden echi se mframa no na friend oxygen no nam se moja ntimi mantemti eno so ntimi nu wadwe mu ntem wadwe no so de sa oxygen edi dwuma to anya ne tem amfa ni dwuma so odi gia de kuba nsa adwe no cells no status ewu de so wani wano unsa unan ubemam ewu a no hawaba pressure timbeto ani so what pen adentra enam se moja ntimi nkonti enko nipadua mti o sa akoma no hwehwe ahoden foforo wo de pia moja no ti sa overspeed no betumi ma pressure beto ani so sa overspeed no kra so etimi ma pressure hyase wano timitia wonsa dompedo mu na da ho adentia cells na wu ena obi tia fom a aso atia fom so obi so friend be ma onyene so adentia cells na yemre num go fom agedro no se de bebeboa ama srade yi fidi padua no yesa kakra na srade ne foro wosoro oduru adwene ntiri ne pressure bi ba na adwene ntiri ne pipe doctor si wanya stroke ma ko agya okra no sa aka oto dem ye bi se ho se utimi koba enekra da sen na yare aka oto num go fom agedro no if you dro bi mo friend design to Xylem enu boa yi srade fidi padua no na kokoo ni so aboa ma moja de afusa ne yi num go fom agedro na be siesio esa da proti wo unkani shemu mako ho dodo baka se wo hospital uduru ha doctor baka che osa de bi wo mu efeni sodium kosro tinchiri me ni biem pressure na sha ase no sugar level ne kosro tinchiri me ni biem diabetes ne ba cholesterol level ne kosro tinamono anwa me ni biem wo ye bema udu sha gina be ya otwu mutan me masam ne bekofo kojoto num go fama gedo na yi sha sra de mfiri pedua no ni tie ba fidie so a ni abo enua mema no kokko ka che o mu se bema obema ne ye dompe de shemu she eyentintiri ena moja fom num go fama gedo no na moja fa otiriwie se de be ya fra be bada obaji oso adrenti ne enua ma no ato ye Dr. Mensis de mfiedu na maye onum ye Mensis naba de ba na oti yaw ana want to yaw biem na mo go fama gedo nti why family plan na wie na otwe mo jani na ma wadura ni go fama gedo no fine aside ni nku nwa so bia ba that to gini grow fine ointment yes grow fine ointment ni ye hunam ye waduro hunam ba bia ye o ya waposo no aposo kotodwe sisi wachiri bremo to ase twetwe kotodwe mu ye o ya empompo no nsansan na dia sra so ba bia to aduro bia benya grow fine gedo ni bia say ye pharmacy
herbal shop, drugstores, herbal shop. Bia kasa so wɔ kasa na mo echira eto aduro no hye kana no wato. Na emom so open dodo mo atu. Aton na so nya kakra hye ho a. Ya akotafo kumase PFA pharmacy. Also per 1,000 cartons ubenya ma. Misi herbal omrom. Apidanko omrom. Calling ako Ashtown. Bezarika okewo. Tinatex otofulai. Purely wabuakwa. Have me was of Pole. Sax herbal patasi blockhouse. Ene neso patasi wa Costa Pharmacy Pampaso. Yellow and Oreo Mukom. Edupak Watonsu, Smart Herbal or Boas Santiago, and crime for Moko Kanshi Drug Lane, Angel Herbal, Halos, Repass, when you go from a Jerome ointment in me. Asama Fonko Eku Pharmacy, House of Drug, Vidama, Ubenyabi, in Poko Hillside, when a friend Isaac Brasto, Ubenyabi, Sunai Capeba, Mosaic, Green Light, Biwaho, Brekum Dr. Clement, Main Station, Ubenyabi, the Chima, Bido Dep, Biwaho, Ubenyabi, Takwani Pistia, was a Bidofie. Takra the crisis the answer when a friend approaching Krakra Ubenyabi. Kofobia Gamson Pharmacy, go find ho. Mankasim Air Social Station, therefore be ho. Wa Obruni and 1,000 pharmacy. Tamalo Pike Gombila. Bonga Sister Coast Provision Store. Said the Ekanusa won't sat and now you TT. Mancasianas Nacho. Ubejano, no the Yarkasi de Jau Pine. And no tea, said the Ekatrano. Num go from a Yadono, Nabi Bianya Kama. Ginobano, Nebreno, I have been. 0244 59 65 32 0244 59 65 32. Who go from my drone now? You're nominal. Now the ointment DPP now you're in our choir. You can't grow fire. No idea to say it makes you grow fine. Yamika will be on the Sunday. Yabesiamba near Betua edition. Yame in shop papa painted fresh 0244 596532. Na any doctor, any enquamo, Sisia, aha, Akoma 87.9 FM, and Afe Onia TV, Akoma Nsem Jumedi no Enwa, and I wish na wutie no na sana, mene doctor, Ebe Remuna, Yakwaji grow fine mojedrono, na mene rita. Ena na edi enkomo na me se koreta so no na me san ebo so ama ubie mu se yenua be maxo ene yama no aba se de etie bia no firigadochi yewie na fe ye pushi sika no ede ama no ene ade enchisu prempre ya ti yama no ene nkura na ba make say wo mo te front desk go enche ye be mo ma ba ne ama wo makwa aba na wahunu se ampa ye kano mpacho ya no amoma furu so omo nkasa memu oma kwaba no mu nyina agime so na etiefo ahunu se omo wa ha na omo wa han so de omo gi akọ se be ya ensan koye ochina sem bi ani nti omo wa ha omo ebeje de akonti se de etie bia no wo se ye nkakra no ye koso ana yetumi ede ma wonom onti ye oma ye pressure de onti ye yenso maka no yetina se enu nti ne de no eye heart enlargement yenhwe ne be ya woda ne kukumu no ne ba ne wa ha bi ba chofato so mame akura keto ne ba enkura mienu oba na dwane agya wo mo ahokyere ba ye no na yade we yasa ya betu no kwen ne nanu a wo ba ya wo che edimu ho edu ho na wo su na ne bayin so da ne kukumu na akura ne su no na chese yade ana eye me areho na eye ma homete pa wo mo sori akọ na akura ne ni achi nyina mumu a ne ni achi wasu a angel be ma ne friend no angel da su a ama ne ni achi nyina mumu a e ka chere papa ne se ne rehu bia no wo su a ma ne su nkura ne ni ono de omomodi anso bekwa kwata ne ba bi no wasu a wo ba nkura ne nimu a na wapepa ne nim no wo de sede abehye nkura no eni se nkura ne hunu ne nisuo because see ya wo mu ni wo bia se wo papa no enti se kokoba ne se ya na o ma nkura no so akọ arehu a eno enyem nti ma mo ma nkura ne hunu ni a okomu bebre sa na ankwa ha wo mo so adwene ba ne se kura no wo mu ebie school kura na wo mo kochen school dem a anya de a ye teacher ni be kire bia no ebekọ wo mo etirimu enu nti ewo mu se wo fa ya wo mu wo fa wo ha mo fa mane mu wo fa mra mu odin mu nenso onyame nim die nti a wo de wo enam we se no emu obi anim da obi anim ade chie mu asame mi tue ade chie mpo sema eye minutes seconds obi anim
nti ene baby a wo bia no wonye ene die etwato yi kura ye de ma no wonye mfama papa nanso yema ne be ya woda ne boso na wosu akra na woda ne boso na wosu sa akra no ena me pese wo ye bibi na wo de pepa no nuwa mu nisio die nti a wo ya pepa no se papa ne sere akra ne besere papa ne su akra ne besu nti wo ye de pepa angel ene treasure ebisio ba no ye friend treasure one ne penny na keto ye odo papa bum no ye friend angel wo ye e de apepa wo mu nisio ai papa no esere akra ne besere papa tama na yade ne ma ye no na okọ adwuma ba na wato fine moko se hwan de abre wo no se na akra na ni age nti ai papa ne ba dado dende ni edimirika ni akwa akoto papa ne mu sa abre no na o man akra na ni je asesi adure areho bre ye ne wo mu sunsun na ye ne wo mu a o mo sere no so ye ne wo mu ensere nti wada roma ene de o wa ha ye be ma na kwa aba onkasa bebresa ye be ma na kwa aba na watena se de aka ne nyina ye adwuma ne de ane se ye wie ne ya frɛ no se onjiska no na wo fa nkwachina tutu omomodi anse obekɔ hospital echina tutu omomodi anse obekɔ na wakɔ akɔhu doctors nti 0245 301 462 0245 301 462 0245 301 462 0530507849 0530507849 0245 301 462 and 0530507849 Hardy Kubala Enterprise your Sunday 10 cities no Yaminshano Dorothy Akwapia Yaminshra 45 cities Richard Nyako 51 cities Christabel Yabua Santi 51 Dinah Ewa 101 and Albert Max Enterprise 30 cities Yaminshra Spanky 1 Ventures 10 cities Dinah Eshon 30 cities Lindo Wuswansa 50 cedis, Victoria Vidash Enterprise 50 cedis, Sakina Bashil 20 cedis, Jennifer Abla Kosuku also 20 cedis, Regina Ya Isaka 10 cedis, Joseph Kojo Anson 50 cedis. Mercy Nyamiche Kujo ama Mercy within no nama bonu Mercy Nyamiche Kujo 31 cedis, Abigail Eduba 20 cedis, Lucy Halolo 50 cedis, Philip Blezu 60 cedis, Kofi Samia 100 cedis, Philippa Frempong 50 cedis, Beatrice Edo 51 and the abandon and unti Max. Now what? Kafra. Ochinabeko Hospital. Why? Ochinabeko. Said ye be Max. Ochinabeko Hospital. Now what is saying? Ochinabeko pardon. We are but almost a million dear. Ya no de mame de bia da de chimbia metia pa say we hine pa in fact makuma no ha say no ya mi ya na meti pain so me baby a to me so me mechi say no to me you hwe ni sorry cry nanti cry still na ya mi ya de ni edin na me nanti said you will see can say Akoma ne ha na so wachi metiase so wo beka ya enra Dr. Kosie dia ya ba also can say bra wonya anofo ya de no won say nofo no wo wakoma wo se na hwe no achi enu nti sanete nti ye hunu ni awo kan pa ni titiw say oye oba kra na say wa woda so onofo hyehye pa na emuye dru na wonya fama wo ba na emuye dru etwenwa chi ese nti meteni a wo kana se pa na enkora na so wo mo tesen wo ma no ko podun kakra on baby school da ben but on baby school first next month that's Tuesday in a week
ɛna wɔn ɛbɛbi school na pɛn yi wotumi da a wɔdidi mu nkora no hwɛ mu sɛ ne sitɛ. Mfan sɛ panyin a ɔwɔ mu no treasure no ɔno na yɛ anaagya mesoma no kakrakra. Okay. Ɔbɔ me kakrakra. Yes, I beg you, send you one money message. I just went to any base ma omo. You say which treasure na kasasa say abomodin me kyerɛ no sɛ ne yɛ senior man. Oh. Ti no to me see. Ya ne nua no so no wɔ ne. What kyerɛ ne sɛ de sisi ne ma. Why ya dear? And you said you anakra wotumi no kakra. Ai. Bi wa me wɔ ne kyɛn na me sɛ ɔnye ne si no ayɛ. Why ya dear? Why are dear pa? Because the two de be ankra no ye nkyerɛ wɔnom saa nneɛma wɔ mu nyinaa nti ɔhaw ba sɛ ya na akɔ asɛm de aba yɛde nyame ase sɛ otumi yɛ saa nneɛma wɔ nyinaa de boa but me wa rehyɛmu me wɔ gyidie wa rehyɛmu sɛ ɛnɛ onsa bɛka sika no na wɔde akɔ ɔkyena why sɛ boy hɔ nyankopɔn pae ɔno otumi bibia nti me bibia hyɛ ne nsa me de bibia hyɛ nyame nsa nyame mu yɛ ne ankasa anim asɛda nti nye wodie yi so wobɛkɔ na wokɔ no ɛnɛ wobɛkɔ no na sika ne kura wa wɔde kɔ why mema wo nkasa bebree because of pain nti no mema wo okay nti producer sɛ mema wo fa wo asɛm to atiefoɔ anim kakra nyɛ asɛm na ade baayɛ no na mmom adesrɛdeɛ kakra to atiefoɔ anim sɛ nnɛ deɛ woebe yɛn sɔreɛ no na woebe nso nim sɛ yɛn sɔreɛ deɛ na wɔanya sika no kɔ ɛno deɛ nti fo adesrɛdeɛ ne to dwama me yo atiefoɔ mebu so a meda mo ase bebree sɛ motwe me ho bebree na moyɛn mo family bi a motumi biara since last week yi a mebaeɛ a mede ɛso no gyadwo de bɛto mo anim na mo bebree moayɛ gyapa ma meba to was mame sisi na yɛtwa yɛ ho ketewa bi mfamra no yɛne mesi so pɛpɛɛpɛ na ɛho hia me CBS Supreme Roof Industries CBS mankancho sasabe sɛ Westwood Diner na apɛsɛ ɔbɔ so abɔmɔde anabra na wɔn ɛmɔ ɛsɔ kama ɛfa ɛma ne titiri ɛyɛ secret roofing no wɔn ɛbɛyɛ no kama na wɔn ɛde ama san so wɔn wɔ professional engineers hɔ a wɔn bɛdi sɛ adwumadie no ɛde ama wa kyɛ sɛ ewia wɔn adwuma no ɛho twa ne ho te nso yɛwɔ color coated sheet galvanized analyzing sheet lawnsman roofing sheet metal trusses no yɛwɔ ne nyinaa nso ebi ɛwɔ hɔ free estimation free technical advice free transportation ne nyinaa nso Mama ye pizza boxes, packaging boxes, and a pharmaceutical companies no. Ye wenu nyina e de ma wrap and packaging papers no so. Ye de ma restaurant for NFA embossment, ye all types of embossment. E de ma packaging products no. And unti bomodi ana hwe kwa wo kuma se industrial area ye ben CCC. Na enkran so ye wo to bro 0246 514855 0246 514855 mame emra yenua bɛyi so na ɔntoa so ɛwɔ hɔ mame okay Rita meba Max ɔsena so Rita toa so ɛwɔ hɔ mame nti no time a mom wɔ hospital no na ɔmo so asi wɔkyi ɛwɔ ne fie hɔ papa ne bɛto agogo emergency hɔ nom no owura na ɔde ne baayɛ ne owura ɔne ne kɔ adwuma nti papa ne frɛ me bɔ mama ne Asa nye mus na medical ne papa na di nkɔmɔ ma waka kyerɛ me sɛ bɛba bɛfa ne ma no ɔmo yɛ akuapemfo nti ɔba bɛfa ne ma no ma ɔmo akɔ akɔdi akuapem Easter no wɔ mu kuro nti me wɔ hɔ Friday me nka bi kura nhyɛ na papa ne frɛ me sɛ memmra agogo emergency na me sɛ agya na agogo emergency deɛ mbɛyɛ dɛ ɔsɛ abena kan ho na bra sisi ayi na ukunu da agogo emergency na me sɛ na obi a me ne na di nkɔmɔ free Monday me fan sɛ Thursday na ma ante ne nka nti ɛyɛ na ɔkɔda agogo emergency no wɔse bra nti na menhyɛ da nte me ho asesa ba me kɔɔyɛ ampa so mekɔhu sɛ papa ne da hɔ a oxygen si ne so na ne home no ɛnyɛ nti no in fact na ɛyɛ me ya nti ma me kɔɔ papa no hɔ sɛ me ne papa no
ɛkɔ akɔdi ho nkɔmmɔ kakraa nti yɛde pɛ sɛ yɛbɛpɛ abusuafoɔ no namba ne afrɛfrɛ wɔ mo na yɛfrɛ biara ebi wɔ hɔ a yɛnya wɔn bi wɔ hɔ so a yɛnya wɔn mo na ɛfan sɛ yɛ network nti yɛn ne yɛn ne te mantamu no yɛn nyinaa yɛboaboa yaa nti ɔmo soma a ne bra baako yɛfrɛ no bra akɔ akye ne ba boy ɛna maa ne baeɛ sɛ ɔmmra mɛhwɛ sɛ asɛm no a yɛreka no ɛyɛ nokora mpa a boy ne baeɛ no ɔse onim papa no ɛsiane sɛ tam a papa no firi ɔmo akura no na ɔno ɔsua nti no onim papa no nti ɛma ɔno nso de nkra ne maa n'abusuafoɔ sɛ yɛ nokorɛ ɔbaeɛ no ɔbɛhu biribi sɛ yi nso ma abusuafoɔ no ama kɔpem sɛ papa no firi mu ofiri mu no na sɛnea tebea na mewɔgu no na meankasa na biribi yɛ ayɛ me nti ɛma yɛyɛ sɛ yɛde ne bɛkɔ ɛmena akɔ akɔhyɛ mɔtwere na abusuafoɔ no ama hospital hɔnom na kɔpem sɛ me ne me maame te ɔmo nka sɛ ɔmo aba baabi a bɛrima no teɛ ɛwɔ n'ahin so nti me ne me maame yɛ sɛ ɔmo aba deɛ yɛbɛkɔ akɔma ɔmo akɔ aba ɛna yɛkɔɔ na ɔmo so ɔmo aba dadaada na ɔmo ba abɛhwɛ baabi a ɔteɛ na abɛhwɛ nneɛma ɛwɔ hɔ ɔmo kɔ nti ɔmo baeɛ no de ɔmo benya wɔ hɔ yɛ 13 million cash na ɔmo bɛfa no wɔ dɛm mu ba hɔ koraa deɛ ɔmo amɔ so sɛ ɔmo abɛfa bank note bi ne ade ɛwɔ hɔnom nti 13 million mu na ɔmo yi 2 million ɛde maa me sɛ memfa bi nyɛ lɔɔlo fɛ na memfa bi nkɔma nkora no na mɛte ɔmo nka maama nte ɔmo nka kɔpem sɛ mea mefrɛfrɛ yaa ma ɔmo ka ɛda a ɔmo hyɛe sɛ ɔmo de bɛyɛ bɛrima no ayie ɛbɛka kakra ma ɔmo ayɛ ayie bɛɛ na awɔtwe no ɔmo soma ɔmo ba baako a ɔwɔ Kumasi ha si ɔno nso wɔ Abigya nkwanta ɛma gɛɛ no ɛde nsa ne sika kakra bɛbɛse me ne m'abusua yi na me maame so yare a ɛwɔ sɛ yɛde ne kɔgyi ɛkɔkɔyɛ no operation nti no ama me papa ɛne me maame antumi antu anamo anim akyi nti ɛma me sister panin na ɔmo yii na ɔka me ho maa me ne ne nkora no nyinaa yɛkɔɔ ayie no yɛbu ka no ma ɔmo anka biribiara sɛ biribi sei papa no wɔ biribi sei a wɔagya wɔ akyire nti mebɛduru sɛnea na meka no ɛna papa no wɔfa ase hawa no ɛbɛfrɛ me de abɛtom sɛ mekae time a ɔmo ba papa no fie hɔnom no na mese yan na ɔse yɛbaeɛ no nyɛ sika no nko a na yɛhu wɔ hɔnom na yɛfa me wɔfa bank note bi a wɔde ɔba panin no yɛfrɛ no Carota Oforiata wɔde akora no ayɛ ne next of kin ɛna ne phone so mobile money sika da so why not na yɛ next of kin yɛba panin abaeɛ a yɛfrɛ sɛ Carota Oforiata wɔde akora no ayɛ ne next of kin nti wɔka nam sɛ sɛ yɛbu ka no biribi saa maa metɔbu na ɔsɛ ne sister me na me ne ɔmo baeɛ nti nneɛma bi sɛ ne ɛhu wɔ nam sɛ mate nti maame try sɛ mɛfrɛfrɛ abusua na abusa sɛ asɛm a gɛɛ ne ka no ɛyɛ no koraa na kyɛ sɛ yɛaba abɛfa wɔn afa 1300 afa ne bank note ɛde aka ho okay meba sɛ hepasco ɛba capsules maame ma wo bi ɛnom hepasco ɛyɛ brɛboaboafoɔ ɛduro baako paa ɛno nti me nua adɔfoɔ bɔ mmɔden asɛ nnɛ wobɛma wo nsa aka hepasco ɛba capsules no bi wonim hwɛ sɛsɛ kidney ne brɛboa yadeɛ no adɔɔso ɛsɛi paa sɛ wokɔ hospital a yɛana ɛhu yɛnuane no nnuro no dɔɔso wɔ mu adama ɛno nti ɛbɔ dawuro sɛ yɛmu asom nua bɔ mmɔden a na ɛma wo nsa nka hepasco ɛba capsules no ebi na ɛntumi ɛmu abrɛboaboafoɔ aduro ɛbɛboa ɔbrɛboɔ no ɛne yɛ a wonya abrɛboɔ yadeɛ no di nka no nom bi na ɛntumi ɛma ɔbrɛboɔ no ho ban ansa wobɛnya hepasco ɛba capsules ɛwɔ pharmacy bia ɛmu casco na de ba yɛwɔ adaworo ma sɛ wokɔtɔ na wopɛ nkyerɛmu foforɔ a mesrɛ frɛ doctor ɛwɔ 055 745 3579 055 745 3579 na any doctor any enkomo na emom no ulcer yadeɛ aduro baako ɛyɛ haxa mixture and capsules okay oh okay no ano mo bɔ no wɔ nua tv no nti no yɛ bɛtɔ no hɔ na kyɛ sɛ yakɔ akɔ no yɛ kama dance no na ɛkɔ so wɔ hɔ no na hyɛ ne nso ɛma me sɛ boxer insecticide spray ɛnkɔ no nso ɛyɛ kama ɛno nti wohia insecticide spray yi ebi bɔmmɔde ama ɔnsanka bi na ntontom no nyinaa spray wɔnom nyinaa ne nkunkum wɔn mu nyinaa yɛ amutukra no akɔdwo tɔm sɛ wada ntɛfrɛ no nso adɔso wɔ fie so sonko nsuo ne mu aketenkete no nyinaa no ntumi ntutu wɔnom nyinaa ase ɛmfa ɛma wo hyɛ ne nso ɛma me sɛ wobɛnya bi ane wobɛnya ne dopotwo mu atua frɛ nkran 0592 88 3080
0592883080 ɛna Kumasi 0538945842 0538945842 na ɛma wɔn nso wɔn nsa ntumi nka ebi na bibia ntumi enye kama emfa ɛma ɛyɛ boxer insecticide spray nkɔ na wɔn so ɛma wɔn nsa nka bia ne ntontom ne ne aka ne nyinaa wɔn nyinaa ebefiri hɔ kama ɛde ama Provident Healthcare ɛna mekanfo wɔn no so ɛde ama wɔ Provident Healthcare yɛn ɛna yɛde apɔmuden amapa yɛde atoa wɔ ɛwɔ baabi a wɔ bia no ɛno nti no Providence deɛ mesrɛwu adahyɛ ne nso ɛma me sɛ wɔ yadeɛ bi ada hepatitis, typhoid, fibroid, prostate, koko ɛne honam ani nsansan, spinal cord ulcer bɛrima a wayɛ mmerɛ wodeɛ yɛ Provident Care wɔn bɛhwɛ ɔkama koro no babɔ hia wɔbɛn Adonko factory hɔ dwoɔda ne memene da wɔnom ɛyɛ adwuma ultramodern machines ɛne ne yɛde aba wɔ 0249 312172 0249 na ɛma wɔn san so ɛnka wɔn na wokɔ sisi ano a wapɔmuden ne nyinaa no yɛbɛtutu aseɛ ɛde ama na hyɛne nso ɛma me sɛ Dr. Moa yɛne yɛde Carensic Ventures nnuro no Zahara Nupa yɛde aba edwa soɔ na yɛtutu kyɛ yadeɛ bi ase ne titiri dɛm nsan yadeɛ ne typhoid ne malaria no yɛtutu ne nyinaa ase wɔyɛ dra yɛde aba yɛ Zahara Mission ne G capsules no etu nam nsan yadeɛ nyinaa ase deku ɛde ɛma wonum capsules no 2 capsules Zahara G no wobɛnum yenu anɔpa yenu anwummerɛ na etutu yadeɛ ne nyinaa ase ɛde ama Zahara Man capsules no nso no ɛno ɛna ɛboa na kyɛ ma bɛma egyina ne nan so papaapa ibi ɛba Mission no etutu malaria ne typhoid fever diabetes no etutu ne nyinaa so ase ofre 0246348334 0246348334 na kyese eno so aboa ama wo ho etumi ato papa penti fe Dr. Amu asisia na eje Zahara Enupa no enso ebi na Kingdom enso ebema wo enuro kama wo benu jeans eno obeba ho enti Dr. Beba obeba na wama ye Kingdom enuro papa ne nso bi na Gospel finu ahom de eno eya dakafia eno so ye beboa wo na se obi bi afremu a ye mo adaka ma wo de sie no ye wie nso a na fe ya ye eye ne ho nhyehyɛ ne ho tutu ye nyinaa ye de ama o kama enu nti se wanya yi a odi hye bi awu a me se wada emfa ba bia na emom Gospel finu ahom na wo mo enye bibia emfa ma asafo ye ben labor enkane ye ne koko board no na ehwe ne mo udru ho a ye bisa uncle acho 0322006221 0322006221 na Emma wonsa enka ebe okay ma yensa imra Rita so Rita to aso ho mame nti no gani yi ho no mo e ka sa asam ne kire me no me try say me frɛ abusuafo no na mabusa say asɛm na aga ne bɛka ye no eti say ye no kra na afei ma na akoye wantwi afa akoye manso oga no ne omaame ne omo ba be ma ne fie ho no ne ntem omo mpɛ sɛ omo bɛka no kra wa asɛm nim ba aga nso de one me kasa bia wo sister sɛ ne omani ni ho no ma nka wo no ye ba tan ne bi okuta nkra nan ontimi memetwa me ntro sɛ bibi sɛ ya na asese to no de wo ka ne sɛ ne nka opɛ sɛ ɔno gye nneoma no na wode ba nanso omaame a wɔka ho ba bia ne makuma pani sister cause empɛ sɛ gɛ ne de nneoma no ebeba nti ma me de me ka ne sɛ enye bibi tintin bia na me ne abusua no ɛtwe ɛyɛ ɔmo de hye ne bɛɛma no mintimi ne ɔmo ntwe ne bebre na mmom me ma ne da akye de me ma ne nsɛe sɛ bɛɛma ne te ase anka anye yie kura no ko ɔbɛhwɛ ne ma no de nkwa ne bedie de nka mo ɔmo nkwa ne bebie school yi ko bɛbɔ modin a sɛ wɔde bi bɛba na me so me di bia soso cause dada ne nyina saa na ɔne me yɛ no wɔde bi ba na me so me di bia soso ne yɛ de boa ne kakra sɛ nkwa ne ni hɔ ɛna taama papa ne yare nso mo frɛ me ma me na me kokɔ tena hɔ no enti mesrɛ wɔ mu bebree sɛ na ɔmo yɛ baatan sɛ de me so me yɛ baatan so ɔmo tie me a enuoma no ye bɛ ni behu no kure wɔ no ɔmo mfa mra enuoma na ɔmo bɛ ma no ɛwɔ hospital ɔmo bɛ sesa ebe si mu achi ebe sesa ya no ɔmo mfa mra ɛna gɛ no so kora sɛ si dua sɛ papa na si fie ɛwɔ kotwi ɛside ɔba me de me mfa mani enhu ye okay gɛ de kyerɛ sɛ papa na damfo baako a ɔba yie ni bia bɛbɔ abusua na mane sɛ papa na si ɛyɛ hawa no me pa chan
ɔno deɛ waka sɛ baabi a mekɔ bia me frɛ no a odi adanseɛ wɔ asɛm a meka ni ɔgye de si yɛfrɛ no ɔbɛkasa deɛ ɔbɛpeke ha waso ɔbɛpeke ɛna ɔne me kasa koraa na menim sɛnea nipa sitie nti meyɛ recording wɔ gɛɛ ne kasa bebree mu meyɛ recording ɛwɔ me phone so nti mesrɛ wɔ mu bebree ɔmo mfa mmra ɛnkyerɛ ne nkora ne bebie skul baakofoɔ nsa nso nyame ani kata ɛna mentimi nsesa mema no so mfa mma abusua because papa ne te ase a nkɔbɛhwɛ ne ma sɛ me na mefiri mu a nkɔbɛhwɛ nkora no ɔma nkora no nyɛ basaa nti mesrɛ wɔ mo ɔmo mfa mmra ne ɛmmoa nkora no ne nkora nso nya baabi nyina na ɔmo daakye anyɛ basaa wokunu no yɛfrɛ ne sɛn mpatwɛ kofiata mpatwɛ ne posta ne bi wɔ ha nti yɛbɛgye fama me wode ayi na yɛ ana wode ama producer okay ha yɛ Akoma 87.9 FM atiefoɔ mo mfa nkyɛ yɛ onua TV ɛkɔ break kyɛe nti ama asɛm no mo ante ne bebree but minim sɛ questions no a mebisa no ɛbɛma mo nso mo atimi ate case ni nyinaa ase ɛyɛ a mo nsusu nkɔ break nkyɛ mokɔ kakra na mo aba kakra munya ayo ɛne nka me ni ɔmo bɛko ansa ɛsa na adwuma no ampa nso yɛsa na adwuma na yɛ den di ama yɛ ane nkurase ne regions no radio deɛ ntimi nuru regions nti TV no Drew Regions nti ɛyɛ saa no a ɛboa yɛn nti na ɛba sɛ yɛ ɛma yɛ brɛ o yɛte adwa yi so saa no ɛma yɛ brɛ papa adwuma no so no nyinaa ka ho bi sɛ yɛyɛ obi adɔ yɛ sɛ yɛkɔsa wɔ bi yadeɛ sɛ yɛyɛ dan ne nyinaa ka ho bi ɛyɛ nsɔpe saa no a yɛtena adwa yi so kyɛ ɛyɛ saa ɛmoa yɛn ti adawroma you should bear with us na yɛntumi ɛnyɛ na yɛnyina yɛnya resource onipa korɔ no ɔba na ɔkɔ na ɔbɔ din a ɔbɔ onua TV kora na ɔmo bɔ ne kɛse o mekɔ onua TV no Akoma no kora de ɔmo bɔ na ɔmo de abɛtato ɛno na ɔmo bɔ ne kɛse nti madawroma ɛyɛ a monhwɛ na momo ayɛ kakra okay Max pɛgya ɔmo kakra bi kafra pɛgya ɔmo kakra bi facheme ɛna ɔbɛkɔ enuru next week deɛ Max na wɔden na ɛba nkakra nti na yɛ na wɔde wade srɛde atudwa ɛna yɛkɔ off kakra no okay nti fatu dwa na mema wɔnkɔ yɛ office na ɛkɔda kakra na twɛn me nea meka ne sɛ medatie for ase sɛ last week ɛbɛtwuo me ya ɔmaho mmɔbɔ na ɔmo yi ɔmo yam aboa me wɔn to boa mo sɛ yare a ɛyɛ atete abɛto me na mede adesrɛ ɛbaeɛ a ɔmo yi bi boa me ɔmo yi ne nyinaa boa me da ɔmo ase bebree na megye di sɛ meda so a ɔwɔ ɔmo nsɛm sɛ ɔmo betumi aboa wɔ kakra na aka me nti mesrɛ ɔmo sɛnea ɔmo yɛ no daa na yɛgye ɔmo di sɛ ɔmo betumi ayɛ ama me saa ɛde Yehowa Nyankopɔn ɛsrɛ ɔmo pa ɔmo kyɛw sɛ ɔmo mbɔ mmɔden na ɔmo nyi ntoboa no mfa mboa me na Nyankopɔn ɛde neɛ baabi a ɔmo yi fi biara na de bɛhyɛ ɔmo na ɔbɛhyerɛ ɔmo bebree nti pɛgya ɔmo na ɛkɔ da ɛhɔ ɛtwɛn me yɛbɛfrɛ wo why ɛnɛ wɔde bɛkɔ sɛdeɛ tie biara no na yɛkɔ ne akɔ akɔfa baa na mmom ma memmɔ namba no ɛnɛ ɔkasa kora no a ɔntumi ɛnkasa ɛnso sɛdeɛ tie biara no ɔfiri ɔkyena kɔ deɛ doctors ɛbɛgyina ne so na afei wɔn mo ahwɛ no kria deɛ ma ne ma me doctors ɛbɛgyina ne so na wɔn ahwɛ no saa bɛma memmɔ namba no ne yɛnkɔfa baa herbal center mmra yɛba a yɛbɛba abɛtoa so ɛwɔ ha 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507-849. And you say be a for more you, but we should scan a mebona 10 cities, 20 cities, 30 cities, 100 cities, 100 no crowd. Yeah, I said, no, so we they moon 10, 20, 50 no, and on a yan the door so until a yana me yachano. So scan ya can see a bass, see and when you're getting a no boa, then papa into your semua, Matauroma, Jumano Moko for a yay, Matauroma. Young Kofa Herbal Center, Rasia.
ɛnɛ awia nso yɛde nkyea kɛseɛ bɛfiri Dr. Baa aso ɛyɛ ti ama yɛhwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ nyinaa deɛ nipa bebree nim ɛyɛ paa yɛka Dr. Baa ɛyɛ nnompe ɛne nkasɛɛ ho asɛm ane yɛni nipa bebree ɛkyɛ enti na awia yɛ a yɛatena sɛ mesrɛ wo yadeɛ na ɛwɔ nipadua no mu a sɛbi titiri ɛyɛ nnompe mu yadeɛ mu no wode ba Dr. Baa wɔ ahunu sɛ yɛne yɛwɔ nnuro nhaban a yɛde sa saa yadeɛ no ma ne firi nipadua no mu enti awia wobɛdi nka gye yɛ namba yɛdidi dwuma no na afei wode w'ani akyerɛ Dr. Baa hɔ na afei yɛhwɛ wo ama yadeɛ bia afiri wo so yɛ namba yɛdidi dwuma no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 number way ana Dr. Baa edidi dwuma ewe aso eyo me say o say wo we Dr. Baa yen ye kira kwan ya hye ne nso say ye wokuma say atonsu agogo aban hospital na chi ana abehu Dr. Baa ana fe enkranso ye was Painters Road 18 Junction also behu ho me see ye trans bia eya ne ye kaka nipa ne ye boda wuro kire nipa say ye wo nompemu ne yade bia won kasa mu ne nompemu a etiti nipa bebre enti na enso beto a wo beba awia bebo na nipa da sani kompreni wo bodede wo ye dede ensu etwa adwadwo se de nya ne kotodwe eye ne ya ede eye ne nipa dua mu tutu no wo bete o se ma aposo nyina ya me ya dane da nyina na otete mesew se ka se nipa aposo a eye broni se eye dwent na de de eye na abra nyina no eme nipa ho twom se eye kasa mienu ane kohia ana obode bo nipa no ode gregrobi anase katoj bi hye nkasa nanim sɛdeɛ bɛyɛ ɛma nipa dɔm pɛmienu ɛntwie nanso fa yadeɛ bi te sɛ arthritis a ɛbɔwura nipa wapɔ so a na afei ɛrere saa nɔɔma no na ama nipa ɛte yaw enti obi kɔda no na ɔnyare ɔno aso ɔnyare baadeɛ kyeeɛ no ɔpagya ne nsa ɛmpagya ɔto ne nsa a ɛnto ɔde to ɛnyɛ yie no ɔma so kora ɛnyɛ yie ne nya kyerɛ sɛ emu yɛ ne ya emu tutu no obi ɔde ne nan ntam no kora si fam a ɛnyɛ yie ne yanka ne nampo so ne nyina tutu no ɛyɛ ne ya ne nyina ne sɛ wonya haw ani amaneɛ na ade ya ne yɛbɔ dawuro da bi ɛbɛtra sɛ ɛka kyɛw sɛ ɛmfa wo pɛ nkotonduro ɛna obɛhu nipa dasani wada ne ho pharmacy ana wɔtwe nnuro gu ne yam saa na nnuro bi aso ɛkɔ nipadua no mu a ɛnyɛ sɛ ɛkɔ sɛ nipadua yade korɔ no na ɛkɔfa yade foforɔ ɛde abrɛ nipa bebree enti obi ɔnom aduro saa mɛnɛ wanya ɔsa ɔnkyene ne yam da nanso ɛnam painkillers ahodoɔ a sɛ bibibi ya ne kakra bi a ne ho tutu na no akɔtɔ anom no ɛnɛ amana ɔsa yam kuro ne nyina akɔfa yade foforɔ ɛde abrɛ no mpanimfoɔ nso sɛ wokɔtwa wo dua no wanya sɛ wo pie tɔ deɛ nka hɔ enti sɛ nka wokɔpɛ yare sɛ no wanya nkɔfa yare foforɔ nyɛ dɛ sɛbe ɛma ho ɛno nti na Dr. Baa se yɛka nipadua no ɛyɛ deɛ wɔ ne mu titiw wapɔ so yɛ ɔyɛ wo no mpam tutu a ɛyɛ ne ɛwɔ ahaban ne ahaban adeɛ ɛfa so ɛyɛ nie obi ɔso wɔ nnompam yadeɛ paa a wɔno deɛ pains paa na ɔte wɔ ne nnompam no ɔba yɛ ne ahaban ne bi ka nipadua no wọ́n sɛ yaw bi a ɛwɔ nipadua no bia na afiri mu na afei wanya fa ho die ɛna no yɛ maame bi ba hɔ na maame ne ba nyinaa na ne su nyinaa ne sɛ wate yɛn ka na ne sisi yɛde atena ne so mfie bɛdu ɛnam sɛ maame yɛ nea wabrɛ sisi me sɛ wama ntekora sisi yɛ ɔyɛ nya de ketewa ɛde kora nya de ketewa na 10 years mfie du ana yɛ maame yɛtena seɛ ama ne sisi na ayɛ ne ya na ɔso ɔkɔ kɛtɛ so a wɔna wɔtena seɛ nyɛ yie ogyina ɔkora deɛ na ayɛ booboo nanso mmerɛ wo hu ɔgyefoɔ na wate yɛn ka ɔbaeɛ no me se maame ne ho atɔ na ma obi a na sisi yadeɛ tena ne so mfie du no ɛna me ne wo kasa yi maame ne ho atɔ no ɛdeɛ bɛnti na ama ne ho atɔ ne ntɛntɛm no ɛyɛ aduro na ɛyɛ sisi yadeɛ aduro na wɔbɛnya ɛfisɛ aduro na ɔbɛnyaeɛ no ɛyɛ yadeɛ na ɛwɔ ne sisi no emu aduro ana ɔbɛhyiaeɛ enti na ama ne ho atɔ no enti bi a me maame bi me papa bi ate fie ɔwɔ haw ɛwɔ ne waist ana ne sisi nim ɛyɛ ne ya aso obi adua makom no ɔtwi no wom ɛhyehye no emu yɛ ne ya mesra wo bra Dr. Baa hɔ yɛsi so obi a ne sisi yɛ ne ya pie Dr. Baa hɔ na sisi yadeɛ na nkɔ a ɔmna magye ne sika fisɛ yɛn no yɛnim deɛ yɛyɛ fisɛ yɛn nkɔ ne yɛde ahaban ɛto nipa sisi akyi ɛma yadeɛ bi a wɔ mu no efiri hɔ ɛnɛ obi ne nam abu sɛ pɛn
obi ne nsɛm kasa abu obi ne sira mu dompa abu mesrɛ wo sɛ dompa bu wɔ nipadua no mu a enipa a wɔto ano ɛyɛ Dr. Baa sɛ wante saa nsɛm yɛ kan nyinaa ase na yi wɔdwe sɛ o me nam abu makɔhyia taa maame ɔwo nta bi te baabi a wonim nimdeɛ wɔ wo kasa no ho a mesrɛ wo wokɔsɛ wu dompe ɛna wobɛhu obi ne dompe mu bui ama nna ne nsa atwa 7 ɔkɔ ɛda ne ho sɛ yaa na ɔwɔ ne sɛ yaa na nkosi da bɛn dompe yɛ adeɛ Nyankopɔn bɔ nipa sɛ ɛntimi mfa nipa ntu anamɔn enti sɛ wo kasa mu bu no ama obi obɛtumi atoa dompe na ma ɔte sɛ Dr. Baa na wokyerɛkyerɛ wɔde kɔgoro mɛdam ase ɛde ohia ne ahokyerɛ ne adeɛfoɔ ɛde kɔ a la show no wobɛhunu sɛ nipadua no agyigya na afei dɛm di abam enti na wobɛhu obi ne nan yɛ 3940 ɛna wobɛhu obi ne nsa atwa 7 ɛna wobɛhu obi ne kasa ebu amena ɛda ne nan ho ɛnya ade ketewa onipa na mu adi dɛm ɛnɛ Dr. Baa ba sɛ obi a ne dompa mu abu sɛ yɛ akwala sɛ yɛ ɔpani yɛn fa dadeɛ bi ɛnhyɛ ɛyɛ ahaban na ɔbɔ adeɛ bɔ kan nipa da sɛ ni wo sɛ wo yare a yɛmfa nsa ayadeɛ no ɛno ne yɛde to dompe no so a ne yɛgya ahaban no ama dompe no na no ato akasɛ no ama ho atɔ enti na me ne wodi nkɔmmɔ ebia na wohwɛ me wo maame bi wate ahwe ne kasa mu abu adwene wo tirim an sɛ maame deɛ wanyini mfi a wanya deɛ ne kasa ntimi ntoa Bible ba bie ni wo kyerɛ sɛ obi nyina ne kasa ntoa ɔse yɛmfa ahaban no ntoa enti bɔ mmɔden na fa wo maame wo papa no a ne dompe mu abuo no fa ne bra Dr. Baa ne yɛntoa ma no ebia na wo ba ketewa bi ɔkɔdi agro wɔ school mu ama obi akɔwɔ no ama ne nsɛm abu anaasɛ awɔ ama na frikyia ne nyina Dr. Baa yɛ ho adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaakye bi no akora ne medi dɛm ti ntɛmpa so fa ne bra hɔ ne yɛntoa saa dompe no ɛma no ɛna obi te Central Market obi te mi kurom sakra wo no ya mi kɔ holidays wɔ hɔ yi obi te hɔ ka na mi kɔ todwa ya mi ya ana mi kɔ todwa ya mi ya ana mi ntimi mfa mborɔborɔ san ana ma num nanom da bia musa sɛ no na anom yɛ no ɛyɛ Dr. Baa deɛ ɛnyɛ aduro bi a wonom akɔ yam na ɛkɔsa yade o mi nua ba papa wotie mi ene tie ɛnyɛ deɛ watie bia na wodi gu yam a bɛsa saa yadeɛ no gye sɛ wohyia yadeɛ na aduro ɛwɔ Dr. Baa ho enti obi a na nke ekɔyɛ no operation yɛde dadeɛ kɔhyɛ ne kɔtodwam ama wɔn na mane a ofra ma no ne bae ɛnɛ ɔkɔ na wo deɛ wotimi kurom sakra wo no ha afa kɛntɛn siti afa ase kai komprenu kɔtodwe akɔfa noma bi akyekyere ɛde noma bi kyekyere so a enye pintin bia na ɛyɛ ɔmo mesrɛ wo bɔ modin na awia mi no wuti nkomo yi to anamon na kɔtodwe mu yade ɛnɛ ama wo na ma kɔtodwe so kekra enkwala kora hu aye hu ade kora ba na nsɛ ma me ba kɔ se nkwala adwane omu dwane ani kɔtodwe na ɛyɛ dede omu nim sa awia bobi na ɛba enipa yɛ mmra ma ne kɔtodwe nyina keka nanso wo ba Dr. Baa hɔ a yɛyɛ wia ne mu ɔda sɛ din wo na mo ntoto biem ɛna obi kɔtodwe timi to no na ɔkɔ akɔhwɛ ase ne nyinaa kyerɛ sɛ yade abam ama kɔtodwe no alusu no ma bebre bra na Dr. Baa ɛnhyehyɛ ne yie na obi a ne kɔtodwe yɛ ne ya watena se akyɛ no ɔmra Dr. Baa ɛne yɛdi nkɔmmɔ ne aka kyerɛ sɛ obi wa ne ba bi anya adwunum haw ne nua bi anya adwunum haw ne maame bi wahyɛ ase yɛ kasa enipa hyɛ ase sɛ ɔkasa na adwene ne kyɛngye a mpanimfoɔ no deɛ ɛyɛ na deɛ ɔmo yɛn sɛ ɔyɛ bayifo daabi sɛ adwene ne ho ka ɛno ma ɛnsɛ a ɛnyia ɛwɔ nipa asetena mu ɛno ana ɔbɛyɛ fi sɛ adwene na kyerɛ nipa adeɛ so ɔnyɛ enti na obi tumi hwɛ anim saa na wɔtwam ɔso wankyea me adwene ne maa ne so enti na yɛno kasa ne yɛka kyerɛw sɛ wo ba bi a n'adwene ho aka ɔkɔ no nubɔne bi anaasɛ ɛnoɔma bi afa no so ama adwene no ho aka ama ne yɛ nɔɔma a ɛnsɛm fata fa ne bra Dr. Baa ne yɛma na duro ɔda nyane ɛno ano yɛmfa kyɛ bi ɛnto ne nsa nto ne nan obi abɔdam na ɔde kyɛn ato ne nan yɛma na duro na ekura sɛ etu no ne nyinaa yɛ ɔhaw ne amaneɛ wode ba Dr. Baa ɛbɛma na duro ama nanom ɛnam ne wodi nkɔmɔ aka kyerɛw sɛ twerɛ yadeɛ tete nkurɔfoɔ ɛne onya adwuma akyina ne yɛyi na di ɛdeɛ bɛnti a otwa obi anu nso a otwa adwuma wura bɛfa no daabi ɔbɛka sɛ wɔsɛ adwuma no enti bɔ mmɔden na bra Dr. Baa ɔbɛgye aduro ɛyɛ twerɛ yadeɛ duro na afei yɛmfa nsa wo yadeɛ na kɔ hwɛ ɔsɛ yɛm kuro tete nkurɔfoɔ paa dabi a meka kyerɛw sɛ yɛm kuro ɔsa no ɛyɛ yarebɔne o sɛ wɔahwɛ yɛ yadeɛ baako a wodidi a buei woanidi a buei anadwo du mmienu gye sɛ wo dɛm yɛ ɛyɛ kitchen shop ɛma afei aduane si wo mpa atifi na yadeɛ wei ɛda aduane no ɔnsɛ na wobɛwu Dr. Baa sɛ ɛnam ne wodi nkɔmmɔ yi sɛ wobɛnya gyidie atu anamɔ abɛgye abibiduro ɛwɔ Dr. Baa ɔsɛ yɛm kuro no ɛto bɛtwa ama anya fa ho di ɛna obi akyi kasa ɛyɛ ne ya ɔkɔ nkɔ
ɔtene ne mu enye yie ogyina wo enye yie na chia ma ne ye ne yasa ama ne mu kura ko a ɛna obɛhu obi na ne fa akyea ne nyina wo de ba Dr. Bawa ɛsan sɛ ndompani nkasa mu adwuma ne yɛ no sonko nti oba ye bɛhwɛ ama ochi kasa na yade aba mu ama wo ntimi na no ne nyina akɔ ama wo nso ho atɔ yɛde kasa ne nyina aba wieyɛ panimfoɔ sɛ deɛ ɔkɔm gya no me yɛde Dr. Mɛpa no sɛ wɔbɛfɛ number no ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 988 004 0244 988 004 Mr. Dr. Bawo Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital no na chi ane ewo anenkran so ye was Pinterest Road 18 Junction Mr. Onewia me no wadi nkomo awie me se enyini hia ho fa ye de na te wo so ye dompe a wotren fie bebre no fa bedan Dr. Ban ye so ye de ahaba kawa de obeka ne se eye ba echamfo ba enyarewa nyina bedwane mako Nyankopon koso na wanyam kase o star ne de afu. Okay, me that say hi Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu nsem dwumadi no eno a na wo hwe na wotie no na ena wie ye ne yenuaba Rita Ofori na edi enkomo na Rita ne kunu afrimu na abusuafo ni brefo etimi asie kire akofa checkbook ni sika ne ho ne ma na abusua no mompa ba bi nyina yie sanse ye ne mo de papa de mo afa nyina mo ba return mobile return every kobo ya mafa de every dino emu esanse modehye no ojama ewa akire na modwene mo ma no ho ye be sen abareta so na ye be bareta so ne yenko ye maxo de no eso ye wie enu nti maxo wa ha ye ne a ye hwe ne ye tie sade ne kasa ne na de esiko no oni adofo enye me na me ha me niaka nenso woni me be ya adwene se embre eni na fakura enu nti me no sade ye wie se ye be ye de betumi bia ya fam de betumi bia ya fam de betumi bia me se ene ye nsori no na ye de ye nua be ma ne sika no ema no ye sign financial china da bi ene ya ye de sika no ebe ma no akọ enu nti be bia wo bia no ye mo ye no kwasam se kakra ye beko etoda na sika no wunya na so eye 20 die opakro no so no ho so no ene wode ba ye nka se esua but eba ne sa no na ema ye kasawa na ema ye bre bebre no ebra na ye call commercial break check kakra ye si wa hene they say ontumi ntina akonya ne mukura enche se wo tena akonya mu a ejan ne ho atere mu atese na ano no ontumi enche pen nti kakra bi a agese wo boni mu kakra nti ye ko break no de na tibia no etini bia wo bia no woni me ebe ya adwene na woni me bedra dance ebedia dance say we need to help we all you me everybody who say grow fine ba ha matake no me gene de na me de aka ho na etumi awie mudi enra yenua be ma bi wo enkra me ra fi mudi no wosi ye Jehovah Witness na wosi wo pe yenua be ma number ane send me message wadama eya send me message benim se moa bi na ebi amoa amode bebo mo a enra na afre ye na so open number enu tim prempren ya no send me message your number no me point na me lose na ye hu na de kodie nti se Jehovah for so mo so amoa ho no mo be phrase e bia mo so support ya na chese mo so matimi ya support bi mo atawroma enidie ni ahobrase e kwan so yes remu ada ye nua be ma no sade ne tebia eni na de chi ade se nyina no na ne help ne so na sayia na ma agency it's numbers 0245 301 462 0 touch of Congo Breme 0245 301 462 I say ya neti eno eba ne say ya na ma adwuma no ye den kese pa e de ema ye no I say wo kasa ya nti so hu se de esisi no easy my 0245 sisi aka kra bi nso na no miensa no nso na abo chese wo transi ana no miensa no abo ye bre enso ye problems do so
0245 301462 and 0530 507849 0245 301 462 0245 301 462 when you're the idea where you see in Rudon, new 30 minutes. No. And now, what that Queen store. Mama Congo, Marco, you're ready about your fat, a Congo ointment. no question. Now, you're the betting sua, a Congo ointment. Ointment about copet. Yakabia, a balm, some cross a beco, maybe. Yeah, the no one ointment. No question. Yakabia, a balm. Now, what's Congo ointment? And just a faculty one, and yes, and the emotion be balm on the wall. But where ointment that it's me the tree, it's me the sra. Marco, ma a ye, infections a drew. Skin infections. I know go for say, now ointment the send the sea and Emma, a beshe, me trim yet and Debbie. It's get make us a Congo cream. Yeah. But yes, you need to contia. Yes, ointment. You need a woman tea, I say ointment. It's obebia no or infections. Our one name. Fabitia. Now, questions I am Uncle saying, and a many about trepa be biano. Oh, I see. Now, mamma bako frey, now or casse. Yana, your infections, a grocer in Facongo Tria, a beco. Now, infections nibo honmoa, at now was watch it. A be cranwa, a co mojem, a co uridium, and no, what the Congo need tria. A bit me a cucum, a moana, a what umogenim. A not moyenisia, ya nepe. O was and be said, Bia, would you 2 money yankasa for your phone, nefre yankasa, Nani and you come. A be ya know the amount, a bet let's even radio soon swipe, but say ye one or said a bear. A beer said it was a general son for France to generate now, my dream, my own claim. When him bacteria more one or one who say your gonorrhea, say your syphilis, say your chlamydia, say bacteria, boa bang, or more who and one about now well when in Tamua. Omukoye muje obibebu sase kwan be no mobefa so a ombetimi akoye muje se womunam ya wode ne ye tubes nim na rent nim ekọ emuje nim tina tembia ye kase se obinya infections na eche won so atitiri syphilis and ase gonorrhea amoni wura na chikase tibuza se ye de na omutimi ko wura na chikase womu ye mu a womu pai enkosua te se nsonkronsu okay eti womu kon na ede ye kanu kura kire wo mu kun ade wo bia wo se wo ko infections a eye adro atoto na wo kototo anu no mo no dia akọ mo jani mo no wo bre ansana ase atimi atu na infections mo anu wo mu fa tubes mi ko mo jani mo a afei eye de se the malaria ni fever echicho because bibi strong ko aba mo jani bibi ayi ni kwan se ba mo jani aba mo jama ite se malaria boa aba mo jani mo no bo se fever acho na malaria acho moja no bibia ni kwan se bem aba beka eno ne ko moja ni mo pe na onwo afrase na kekawo se ewo wanam na ntimi nko moja ni mo a woni padua ni mo wonte hene bia wo anasa ohun ye opepepepe anasa ohun kekawo but the moment I be experiences asa me hunam ka pepepe asa mu abi na me hu asa me hunam ye me hene ijori wi anam de afin dwu me hu no na e kira wo se bacteria aboa akura wawura wo hu no okonya kwan akọ omoja nim but okọ omoja nim nche se de wo wanam ho no so awu wa firi ho omoja nim ti oni ho bi tina meka se omo ye mo a omo tu nkosua na omo pai nkosua eti wo pai ni nkosua no na omo otene so nkron so wo dem wo pai nkosua na emoa na etene na omo otene na omo otene ti wo ba mpa ni ti na start pai nkosua na mwani frase se wo mo nante mo se wo fa mpa ni nyina sana bacteria mo ano wo mo tie wo ba wanam ho no wo pai nkosua no wo dore na omo otene ti ebi ti ko mo janim ne bi susu wo wanam ho ti ni ya na ye betena afidie so ye ka kire wo se ukoto Congo ointment freye na ene ye ni nkomo wo bia wonya Congo bia e fa ho posa wo de sra ye na so be na stretch marks ya ba sa woni ye di nkomo se de be ya ye be hu ade kronti a wo koto ointment no ene kwan ya be fa so abe use no ye ama problem bia wo de solve no atimi afri ho
eti mesrɛw sɛ wokɔtɔ kongo wanam yɛ wo hene a yɛne wobɛdi nkɔmmɔ abusa wo sɛ wofu sɛ wanam yɛ wo hene no ɛde nasɛn abosome sɛn obɛtumi ka sɛ 10 years 10 years deɛ na mmoa no adɔre wo ebi koraa kɔ tiri ase ɛkɔ w'adwene mu ama entini a ɛdi mogya firi adwene mu kɔ yɛni ne so no ɔmo didi mu di 10 years deɛ na kyerɛ sɛ w'ani no sɛde na fɛs wosi hu adeɛ no ɛna wohu ne saa ɔmo yɛ mmoafo ma akɔ infections mmoa no ɔmo yɛ mmoafo ankasa ɔmo wie nipa ani gyeɛ sɛ ɔmo ba ho bɛtena ho dɔre wo a wo ntɔ wo daa ɔpem sɛ mmoa no bɛtumi atwiti ama ɔmo nyinaa akɔ ɛno nti na natural for yɛsi Congo no yɛayɛ de ama ɛmɛ nyinaa mɛma ka ho but awie de mekasa mama yɛayɛ ama mɛ nyinaa mɛntwɛn ma mmoa no mpo ma wo no aka sɛ wase keka nti wode kɔ akɔhyehyɛ hɔ mesrɛ wo the earlier the better ɛntwɛn wode atua Congo sɛ wode bɔ ho ban afiri bacteria mmoa wa ho wotua na no pa atua no numrɛ obi busa sɛ na mene me kunu kɔda nso ɔn de da bi unyusu Congo ointment but unyusu bi da na afei na wobɛyusu bi a twe ho firi nam kakra bɛ na wɔtwe ɛka na wɔtwe mienu kɔkɔ sɛ untimi na wɔtwe mienu adɛn na meyɛ na yare gini ya ma wafia na so me yi anka bɛka ka wobɛyɛ dɛn mɛda wo mpa so ka bɛyɛ dɛn twe ho firi nam afei na wobɛstart ayusu bi a sɛdeɛ bɛyɛ a wobɛhu sɛdeɛ Congo yɛ adwuma twe ho firi ɛnam bɛɛ na wɔtwe ɛfa treaty bi a meka sɛ kora wowɔ white na wopɛ sɛ wode treaty twe ho firi ɛnam na treaty ma yareɛ no nkɔ ansa na wobɛkɔ na ho a wakɔ na ho infections yɛka nneɛma ɛtumi yɛ ɛfrɛ bi ani ɛma bi bɔ dam ɛma bi honam tutu kuro ebi mani asɛesɛe because of infections ntia ebi mani asɛesɛe infections ntia eti yɛbɛtena wa asɛesɛe yɛ mani ɔbaatan biara wo a wohu ne baa ne n'ani akyerɛ ɔsome nkono akwantuo na fam ada no a wɔbɛka labor ward hwɛ ahometie bi a wobɛfa mu ansa na akwadaa no aba eti woba no nyaba na ho ba no a wobɔ sɛ w'ani agye boro so nanso akɔba sɛ woba n'ani hu na deɛ a afei w'ani gye ne nyinaa na ada no wosu na yɛ wɔ sɛ mekɔnyem koraa akɔyɛ dɛ ɛnyɛ akora ne mfom soɔ ɛyɛ waa wo mfom soɔ etimi nua ba bɔ ho ban ɔma yɛ mmɔ yɛ ho ban yɛmfa Congo ointment ne tuatua anɔpa ne anummerɛ na prevent infections aboa bi awura w'anan mu a Congo ne nku no na ho ntimi ɛntɔn obi bɛka sɛ me fie me ana me use me washroom ne me bibia ba wo ba adwuma no wonam kurom na adwo nso ka wo no ɛnu awɔ no nso lady bi ne me di nkɔmmɔ last na no bɛka wa wɔse baabi a ne shop wɔ Accra adwuma bi ne ne yɛ opposite ti dwonso de na hɔ na wɔkɔ recently ohun sɛ wɔdwonso a na yɛase atwene na ɛne ya ohun sɛ ɔdwonso a na yɛase ne onim wakɔ hospital ama doctor abɔ ne pa ne ama ne mu etimi nkɔ nti na wɔfrɛ mi ɔse me hu adeɛ ne ntɛm o but yɛawɔ me pa ne ama me duro so still me num nuro no ɛso still ntimi nkɔ na me sɛ wo shop ne si hɔ no mfie dodoɔ sɛ ni sɛ akyɛ ɔse na me sɛ adwuma mu hɔ no wodwonso hɔ mfie dodoɔ ni akyɛ wiase wɔ biara ne ne mogya obi wɔ ayare bi ba ne ho antam ohunu obi wɔ nso ayare bi ba ne ho because of ne mogya no ɔhye nti no ohunu ntam ebi a adeɛ na ba wo ho akyɛ na afei na apie nti yɛ ntobo aseɛ to Congo so ka ho nafa Congo no tuatua na ahontɔ wei ɛyɛ simple Congo ointment ne bɔ yɛ sɛ maako ketewa no kora yɛ 15 cedis ɔmo a motɔn Congo ma yɛ nso nyame nsira mo di no korɛ sɛ me tɔ ɛna me ba yɛ me na na gya fi kora me nka nkyerɛ me tɔ Congo me tɔ ɛne sɛ yɛ gyina me so sɛ me ntɔ bi mmra me tɔ Congo me nya bi ebi nya ma yɛ ma me nsa nkan because of me nim fa so ɛwɔ so ne me ma nim fa so ɛwɔ so nti no me ba krom sɛ yɛ aso tɔ bi bra eti me sra wo ba ta tɔ Congo ointment Pacific your number is 0249 01 71 0249 01 71 and 0204 61 mo pa adwuma yɛ nyinaa so mo fa number yi na mo fra yɛ dodo bi a wo hia apɛ sɛ wo tu kɔtɔ bia no yɛ bia yɛ pono de ato advertisement no yɛ fa ho ka yɛ kapa ne yɛ advert but to de be fa because of Congo anya din na yɛ product papa nti no wobɛtɔn no ato mfa so sisi a wotɔn so a no wabɛgye sokoto bam de aka ho
ba mo ba ko asese no so eba na vim vigor sokoto ba no eye vigor ohunam ye afa bi twitwi osisi ye afa bi twitwi oto asintin twa afa bi twitwi uti ye afa bi sasra uti ni so wachi kase wo mfe wo hefa fa sokoto ba na wo de atwi fa sra hututo ni sasabro eyi firi ho no ni nyina fre Congo for natural ebi a wo kra no wuntimi nrechi ayen ye bese sando sopo na ye de amaw ye number ni bi mi 0249 01 71 and 0204 61 Yami insha papa mama Congo and yet can I yakuma 87.9 FM and I feel when your TV yakuma moon some jumedino and one ya de mount and yana rate on a day commemorator. Afrawate. So we did when we say by you, which ye did. Ever simple. Yeah, you be that. It's rich. Young Max the end so kakra and the interviews na bobo yan so pa time nti yes ready for ni adofo and then me hu no mera ho pa said ye ahoden kra wode nante no many nhyeda enje ho ohwe se ni widium no ene na koma no se de o si kan eden nti yesretiefo ani adofo se anka hwe be media nka medie hwe be nkie be free kana die na nka de nka omodi adom ye na nka ye de agya ne kwan na nka se de nka nyame ya adom ochena na nka wetumi aye de yakọ nanso yenkọ no ni nyina sika nkotete ahanmra so bi na we appeal unya de modra 5,000 2,000 1,000 ekonwa I don't know ebuama utumi ekontem kakra unya scanning tem kakra but 2010 50 2010 50 31 and also ye one more emotion e yo mobodi omo wono no onu ni ebu okra no a na yaka won ho ano no and no ma ne boaboa no no eche no sa pepe penti na tie font ya se wo ho pa na ye mo number na 0245 30 14 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0245 30 14 62 edino eye Mary akusia ade Mary akusia ade Mary akusia ade bebia pastor safa kingdom breme na na dia ya no fa kingdom breme ketwa bi nsama ye numbers Mr. 0245 30 14 62 oh okay alamisi su alamisi nyamenshira ajua beidua nyamenshira Clement Ata Bashiru Kanyank Anthony Kujo Jomfo Gogo Bukum Voni CY Emporium Case Enterprise Samuel Baden Abinaba Ayidasa Sanso and Victoria Cecilia Mensa Agnes Fienya Kon Elizabeth Baini Rabbi Love Enterprise Christiana Ya Kwabla Oscar Dria Ochre Georgino say the Yenra Lucy Amejo and Charles Bobosi Ama okay it's a DNA be and a mebo body yanko na mene doctor ewa kingdom including kobo doctor Marco na oho ya de nyankopon adaroma bibia boko na say na obaby ebisa me IVF no oh eho asem na me say bisa me say Marco na wujidi na me say edemu kan onti Dr. Labinka Dr. Labino Marco womwa woma ye IVF data ni a doctor from penifo no beka Dr. Labi ho asema che otimi hwe wo say ya na ba no kra beto yem oh do no so de nyame de ache no de nyame de ache no ntino maame esro wutimi nka bomodin se ode wani be kire
Great Kingdom Medical Center so ɛyɛ ɛwɔ Akuropɔn na America no nyɛ deɛ ɛwɔ Kumase na mmom ɛwɔ Eastern Region Akuapem Akuropɔn asɛm na America nti sɛ wohwɛ me wotie me na wopɛ yɛfunu awoba ayɛ den ama wo IVF no woba Akuropɔn na woba Great Kingdom Medical Center yɛaso ɛyɛ a nyame ɛnam yɛ so ama ɛnɛ kurofo bebree yɛba yɛnkyɛ ɛso so no yɛayɛ ama wɔn a ɔmanya afuru a ɛnkyɛ ɔmo bɛwo afɔ ɔmo ho afɔ ɔmo ba nti maame wo a wote me nka no tutumrika afɔ ani kyerɛ Great Kingdom Medical Center wɔ Akuropɔn Akuapem na ɛbɛhyia ɛyɛ Dr. Labi na deɛ wɔm nie mo a mo pa awɔ no IVF no deɛ efiada biara no nondu ana doctor ehyia mo ɛwɔ Kingdom Medical Center ɛwɔ no ɛyɛ Great Kingdom Medical Center hɔ no nti mesrɛw sɛ wohwɛ me wotie me na opɛ yɛfunu awo ba bɔmmɔden sɛ number yɛ a mebɔ bubu ya na numbers no gu TV no so no wobɛfa mu baako na agya wo ne ya atwetwe nkɔmmɔ anaasɛ wabuku appointment number no yɛ 0593 72 26 19 0593 72 26 19 ana afei 0559 72 91 09 0559 72 91 09 mepacho afei so u prostate aka no ho a for wani ekyere Great Kingdom Medical Center ana se wo aniyade wani eye wo ya Akoma said yade aniyade bia wa wachini Ghana ha wani ne hu ade no oba Great Kingdom Medical Center yaso ya yebeboa wo yen ane yedi si ho a wo mo ana ete esi wo mani so ye hwe wo mu free yanje wo mo kapre ba ye operation hwe wo no se wo aniyade bia na wo de ba Great Kingdom Medical Center ye wo Akuropɔn Akuapem nti so wani yade ne de ebenada enebnada yi ene yawada ana doctors no obeba bi hia wo mo ebenada ene yawada bia no wode wani kyerɛ a wopɛ bibi nkyerɛmu pɛ sɛ obuku appointment because ɛdɔm no ɛba hɔ no dɔɔso ubuku appointment a wobɛtumi afrɛ 0559 72 91 09 0559 72 91 9109 and 0593 72 26 19 no your numbers no so aka no good TV no so no betumi afa your numbers no mu bi na wafrɛ yɛm yɛwie no deɛ na yɛkɔ Kingdom Garlic Bitters and Capsules na saa duro wei ana abribia no yaba yabɔ ho dawuro Ghanafoɔ agye duro ya tum sɛ nane de di kan wanom garlic aduro na sɛ wonom Kingdom deɛ ne deɛ a ɛne me maame nom me papa nom ne wo ka akyi ɛne ne garlic aduro di kan ba wɔ man mu na obi biala Kingdom Garlic no ebe wura wo nipadua mu nom wodim sɛ wohu ne sɛ wanom aduro nanso Kingdom Garlic Bitters no ɛda sunonko di enti na meka ne saa because wonom ne wura wi wɔn ma cholesterol dɔɔso ɛwɔ mu nipadua mu wakɔ ayaresabea doctor aka kyerɛw sɛ cholesterol no adɔɔso ɛwɔ wo nipadua mu a ɛyɛ aduro baako pɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules eno ana mekanfo edi ama eno na se wonom a eboa yi srade na wo nipadua ni mu nyina na asisi wontini no kwan a mogya ne ntimi ni afurisa na enye den enko ema no saa ye aduro ya ye ka ho asemi Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eno ana ebeboa wo afei obi wo so a waye kese mmoroso waye kese na fuwa ye kese anadwudidie nti da me ba me bobbo hu dawuru se awudidi anadwo a emmoa wo nipadua no enti se wo hwe me utie me maame nom me nuanom a mo hwe me mo amaye akese a wo pese wo sote wo pese wo afuso ete ema wo no Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eno na beboa wo eno na se wonom a ɛna ne srade no na afei susun ɛboa ama oso no a wayɛ kɛseɛ mmoroso no wafu ayɛ kɛseɛ no na ɛso ɛte ɛde ɛma wo na adansidi amanfo di fa Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ɛyɛ na bro adwen ɛne ntiaseɛ so ɛne nti ɛne nei baabi a wo bia na wo hwɛ me a wo saa hawo ni bi no wohia Kingdom Garlic Bitters and Capsules
ana afei deɛ ɛtɔ so biem obi wɔ hɔ a wɔtena ase kyɛ wɔse anansi akye me nan anansi akye me nsa wo nsa ayɛ titiriti maame saa haw no papa ɛhaw ahaw akyɛ wo nan na wodi tia fam no wodi tia fam na dadoa wɔ kora a wonte wo mpaboa yi firi wo nan so a wonte mesrɛ wada sɛ wowɔ saa haw no a Kingdom Garlic Bitters ne aduru a ɛyi saa haw no edi firi hɔ ɛde ɛma wo Kingdom Garlic Bitters abɛboa wo nsa ayɛ titiriti anansi na akyekyo no wo nan na ataataa no wo nan no so ataataa no Kingdom Garlic Bitters and Capsules ɛyi saa haw no nyinaa yɛ den ɛde firi hɔ ɛde ɛma wo yɛwɔ ne nsuo ɛne yɛwɔ ne topa yɛn nso so ɛyɛ den ɛwɔ hɔ na Kingdom Garlic Bitters no wonom a yadeɛ ntumi mɛtena wo nipadua mu da ɛbɔ yɛn ho ban ɛfiri saa yɛn nkwamoa no a ayɛ mmerɛ no a yadeɛ no ɛbɛtena mu ɛbɔ yɛn ho ban ɛfiri ho nti sɛ wohwɛ me wotie me a mesrɛ wada kɔpɛ yɛ aduro bi na wonya bi a ɛbɛboa wo ayi haw bia ɛhaw bia ɛde ɛfiri hɔ nti me maame no me papa no a woyare wotaa yare paa no Kingdom Garlic Bitters no onum bi a ɛboa wo obi wɔ ha a ɛfiri ne to ase ba ne nan kokom nti no mu twetwe no sciatica pain foɔ no mesrɛ wo Kingdom Garlic Bitters and Capsules ana mekamfo ɛde ama wo obi a awɔde no obi a ɔbɔ wa ne nyinaa no onum Kingdom Garlic Bitters and Capsules na yi saa haw no wɔ ɛnam yare bia hodoɔ bia no so a Kingdom Garlic Bitters and Capsules ana mekamfo ɛde ama wo na number no ɛne Good TV no so no betumi afa number no mu baako na wafrɛ yɛn ɛwɔ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 na 0559 72 91 09 09 0559 72 91 09 and 0593 72 26 19 numbers and no any day that TV no so bit me afre afemi nua mo ma mo so mo enamu hawo enamu yare wase ekekao insuo egu enka scent ewo wase eduro tremendous capsules na beto TV no so no eno no so na edu no oba a watenka atiko oba a wo ne wukuni hia be ma no hunsuo wo se ko mu no na eba abonten super tremendous capsules na woto sa eduro wei na wunya Kingdom Garlic Bitters and Capsules no eka ho a me boaw ema enamu yare no go no white syphilis na haw no ase etu firi nipaduam bia wakwa yaresa bia ya ka kire wasa enko da meka se wo pese me boaw a wahu numbers no egu TV so no frɛ yɛn na yɛn boaw because ɛyɛ na nipa bebree nim sɛ wɔne ne kunu wɔne ne mpra bi ɛwɔ hɔ na so wonya nnam yadeɛ no no nko akɔtɔ aduro da bi ɛwɔ sɛ wo kunu no o partner na no no ɔno soso no maduro ni bi sɛ ne ɛbɛyɛ a mo yadeɛ no asie betu ntɛm ɛni ti mani abre ɛnadue paa sɛ mo a mo wɔ nnam yadeɛ ɔbaa o bɛrima o super tremendous capsules no wonya no ka ho na wonya Kingdom Garlic Bitters aka ho ɛbɛboa wo ama nneɛma atimi akɔnkan ɛde ama wo ana de midi wie no kra na ye mema no bema bia waye mre won pam bema bia na wo bema hodin nim ene wa hia mi da wonya me ase me na me beboa ama wo bema na hodin abam aduro Kingdom Ginseng Power Capsules ye mema adura ene aba eboa mema ma mema eye mema ne ye mema enkase o pede beye peking kran wonum ya na na oba ekoda eno ana meka se enam saa nuo na mononum na onum ya enya manipadua da krosenso an wawu ye de no onum anya sa enya adwuma eye adwuma kakra wato baako mienu miensa enan enum na eye umu adwuma na ye umu adwuma ni wie a afi wo be ma ne besore agina so ama che se oyire aka kiro se ha miwura wa ye be ma mu ampa aduro Kingdom Ginseng Power Capsules no ebeboa wo ebema wa ye bema mu ti me kanfo ma bema bia wo hwe me bema bia na wie wo hwe me a wo yire ene wo ko wo yire enam se wa ye mre kakra bi ntiri opese wo gya wo no me na me bema oba na ahwe wo me bema oba no ema wo mu akonhoma biem eye Kingdom adura ya to ne di se Kingdom Ginseng Power Capsules Ginseng Power Capsules na se aduro we mema no manum o manya hoden no edi ho adanse a ya na bro adwene ntiase so ti me pacho ebra manu esi woyɛ bɛma o hwɛ me o pɛsɛ me boaw na wo bɛma na hoden bama me so wo to Kingdom Ginseng Power na to Kingdom co capsules ka ho
toko capsules so one thing ya odi frame me doctor pani me number and the form no enti se ope bibi mu nchiremu ope se me boaw na metu yade na sede a ene ohun se me free tv no so ano wa frame na enuro no Kingdom garlic bitters, Kingdom ginseng power, super tremendous capsules ni Kingdom cool capsules no pe bia baby ton oduro bia no onsa ebeka bi so here Dr. Penimia me dia me number ne da form with tv no so no frame me I was 0597 29 88 55 0597 29 88 55 who say my free tv no so ano ahase FM and I say 0559 72 91 09 0559 72 91 09 na 0597 29 88 55 e me am number mo frame me o how bia no me no e betwetwe nkomotima ko meda ya hwefo nyina ase mo IVF no mo pese mo ye no ofra e ya ade a ubuku appointment a fiada na obihia Dr. Labi e wo ho se prostate na aka no ho wani yade bia how bia no Fabra Great Kingdom Medical Center sabre die mo frame na ye monkomo ka wo ha wo kire me na mintu yade na stimako meda watifo ne wahwefo nyina so ase nyame enshawo so papa pampacho mama Peggy emma me ahaya Akoma 87.9 FM and afe on abrewa bi e ba na pan ho okay yesi abrewa bi ba no pay free go so okay Pastor Julius metra se mama na Peggy mra okay go so okay nana owusu a okay go so says time pepe nana no owusu adru ha nyamisha nana owusu a my 20 cities ma ya de abrewa go so preko abrewa go so nyasam kitu o ti mama onyamisha pa na Pastor Julius nyasam kitu wawuram because na de besi yes kwari na say what am aka say enti dia ya na de yankopo ya beti aze time na say kaza you can so kwasini wasi asa pranam ewade ya da wase ya de Judy papa ade nyansan ya de ejide se obetuma sakra wie mama ye bom pai de atiefo ne ahwefo nyina hye wonsa ya dofo nyina hye wonsa ewade ma wonsa so enim se eka wona Akoma se obeboa ye sorry ye ti hei e break akra kai ewade hye odin ne onyam amen na yetimi mua ye enua ni ye ba ni ofasi na yentimi nko yesa surgery na heart enlargement ewade eye wo na wo yo na so wa manipa bitumi se wono so mfa wo nhye na watimi afa won so amana ayeye ne senti sika bia ye pede akai ewade kasa sempo nipa ba ko pe na obefa no so amana send sika na mayen ewade ye maye na ye mfa enimonyam hye ema odin sade ye yaka no ya serew se ye nso se ye nso how be da ye so ewade boaye enipa ni bi ho wode odo ode ayemhye na ye na so ono anso wo problem ewade mana ono nso adanse won kase na me ye no kwana me nda so na nso me wie ye no ewade wona me sika na madoyi so asame nso me yare abie kwa de ama me ahye me nimunyam ye de wase Yesu di mo amen enenti yeguso ahwe akasema kakra bi na so asema we nyina akra no ensa anye ye dia Peggy ba betrans ya sa for 10 minutes na aka ye 7 minutes easy na so onyame ne eboafo nti 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0245 30 okay papa ma Peggy emetrans na area modesima enso na kana so abeye ne mobetumi aye na yenua barreta ofori yebetoa ne case no eso ebusuafo no ema ne wu ye de omwura dem wo fa ye bia no every kobo wo mo de beba esanse one ababe ewo ma omo ma into we hear the ode behwe wo no Peggy Marco yenkwe na ya no mo presa omo de kwan ifa o kwa pe obi e wo wudie na wo wu a
o de no hwan na mbefa ya semo mako nipa ni brade dodo muda mo ni bre ya mo ni mre duro ma woni mre duro na mako se nipa o yare a na utanye yi anhwa na ohun nipa nyina bedwane de agya wo efise yare wo hoi ene ba mu wo hu adofo ene watamfo enti rita kunabusuafo mo ni bre mo de hye na japade no awie me se mako omani emre duro ha omuma omani emre duro because eno ni ade a sa wo no mo a ebetimi age wo nkwa na sa wo yare awie de mako eye enchia sonko ena me di free Ayona pharmacy for asoye ede breyen enyina efise Ayona pharmacy for ede duro nwanwaso de aba adwama so a mako ya nwanwade yie papa titu ye nuanom ma na mo konfikire a na ato mo no benabo na wo mo kam na mo su mayase o mayase mebu minsa na meni su breme minko de mebu minsa enti me maye na mayase reme me de no su mebu minsa na eba bum obi se me de no de eba eni se tuntuntuntuntum na obi so kane de o se me de no de eba mpo a eso me pade ni mu akọ eno ano no ebi emmabiem me se saafo ni nyina awie yi mutiri ayeyie moto adi moduro eno ane gynecare syrup eno nko ane adura mako awie sa wono mu a wo hu how be a wo konfikira wo hu anase mpo no boso me so na se wonya wo menses na se eja wo hawa edure betime tu ase ede ama wo edure betime ama wo menses na abayie edure betime ama menses na eba na ani tum no eba na waya ase real no anase wo de no mpo entumi mayie anade wo de na eba na eja wani subrie no edure betime etu sa wo hawa na se nyina no eno ane gynecare syrup Ayona pharmacy kofa baye omo so omo hu se enidane ya de bi a tete maye papa aso abofra wanya 13 years mako na wo so enidane efise ne menses ba wo besu a obedie mpo de ba na nanum ato ema aduane mpo enye nakono me se awie waduro eno ane gynecare syrup odofo fa number ebia na opesa woni doctor panyino edi nkomo anase aso asembi wo ha opesa woni doctor eche ufa number na wo frɛ doctor na woni na di nkomo obeje wo frɛ so no wa cheche waduro nde we besi abo wo na wa pebi anom number ne 0597 21 60 47 0597 21 60 47 anase 0597 21 60 37 0597 21 60 37 order for me se fa number no memfere yesi woton wo yade a ena wunya eno aduro ne senti ena awie image bresi madu na mede wo baba befa gynecare syrup edupa abedwama so a eye anwanwadwuma yie pa mesi emma na omubu omunsa na efi otim no yade na dane calendar aso obu ne nsampa wontumi enkwa adwuma obi bu ne nsa wontumi entu kwan efise ebetete no ne de na ebeba bumbum anhwe ya na akwakwa kogu nanim ase edura awie yi make am fama wo no eno ane gynecare syrup mesi se wonum bia ebeboa ama ohawa wo konfikire anase nso aso buso me so na se ohunu moja ni na se etete wa ebetumi atu ase ama no waduro eno ane gynecare syrup wona fibroid ene o matena emfie bebrebe no me se enne awie waduro eye baako pe eno ane gynecare syrup obi won ma fibroid ama nefu ayekese obi won ma fibroid no asabi ama ne yefu no ayekese aso obeka se woje enawo nanso buso me nkunu achi no de etia ene tie awie me se fibroid no memfa ho ne kese a aye ena menwini emfie dodo a fibroid no ene wo atena eno na de bia me betena me se adanse no ba na eba nanso ye ma me ba kwa ne de ne de bia ehye me nkura me betena ba bia me pesa me ka ema ye nyina ye ten se wo se wono no de eye emfie aduasa
30 solid years and a fibroid tete no emma aso wo hi ye kete fibroid no ma moja de bia no wo hu ni moja ni de bia na moja etu no enti emma wo hwehwan ye nanso nyame ya adoma okonya gynecology syrup ni bi no ye no ene wodofo ye ma mi si fibroid na anane agya no aso na nka obi di adanse se onkoye operation no na oso wo suro nanso onya gynecology syrup ni bi no ye no ene fibroid na anane agya ye ma mi ama waye fe waye abaya foforo enti mi si fibroid no enwene mfie dodo ene watena ena emfa ho ne kese a aye me si de wuhia ene gynecology syrup ne nom so enye ya aso eyen ha ma ne de afa abefo kwan so aye ede esa boa eti wanum omamu ha na se pharmacy shop bia obewura no wo de wo se ope gynecology syrup se din ni susumpo ena ne boye wo de ne a wo de wo be hu se ye de ato tv ni so fa phone ni etwa wokọ Akoma 87.9 Facebook live so a emranten stream wo honom wo betimi atwa na de ra pharmacy shop anase license chemical shop bia no wo de wo se wo pe gynecology syrup anase de wo phone so no fa kire de ote pharmacy shop ho no obeyi bi ama wakwakonom ama abo atu ha ase de ama wo mesisa white pa na ne watena white adokro white gu animu ase mesi aso white nti obi obeba ahimfie obia no na wakapo na tum gbanyan wonsa ema biemu a eduro betimi abo ayi white ne afri honom obi ho ha ne white ne eyi akese te sa akatoa obi ho so ne de no ama ensufita bi aya na etafri na namu ba eba so ama akonyame anim aya na ahomika anim obi de ba no ano wode ne papa obi won ma white nti de biara dana pad bono efis ensuo na efri ho ba no enye o oba misraw ehwo ne bia ya de bia me kase bema betimi sabi asan check a opa bia de ama wo obetimi abu enkyere ewo wanim nanso so oba ahimfie ho na se anika ni ho se ahomika enni ho no ma wokọ a omma bia gise de wodo wo gise de me do ne na awie me ka chew se white tete wo pa edro betimi aboa na tu white ya de ase de ama wo no edro no ne ene gynecology syrup enu kwa ne edro a white ne emfa ho ne emfie dodo a atete wo me se white atete wo ba bia menne na wode nyina asai eya de bia ehu ye pa nanso ye ka sei ehya ase obi ho no ma obefa ne agro kopem se obehu de bia white no anu odene esitie ana white na asai na wode white ama ne ba wo ye insufita na sei abofra nani no ena obete de ye kan ase enti oba misrew memma white enwu wanimu ase kwana kopa gynecology syrup ni bi enom enete se de na ma ko siti na fidie so woka no oba bia be ma ware wo a enye sebi awonko enti no ware wo awo de eka ho nanso so mo be wo awie na ma ko be ma be ma no ho akere no wontimi nya bibi emfa moa be ma no wutira nya ye na so otisi abonten na wonya ba bia wo bo no ho moden onya oba bia obe supporting rating kapre ne nsempo a ma ko so otisi abonten wo ma bia mu o enne na mama bebre no akoye family planning osimi pese metete ma wom se be metima ye bibi e de aboa me kunu obekwa akoye family planning na wie no kire afro obepese obesa wo ne ba na chi no na akoye bibie wo honom me se awie yi akoye family planning na e de ohaw bi e de abro obi wo honom o se me koye family planning sisa me menses no entumi ma obi se me koye media no e bank kitten obi se me koye family plan de bia me de me hu me moja ani obi se me koye family planning eja me ani subirie obi se me po de sisa de me jai family planning no nanso so menses no e mabiem ana se mpo no me jai family planning no awo no so ama ya mintimi emfa awo me se awie safo no nyina enkope gynecology syrup ebetimi aboa na sesi awode no family planning na okoye ye na de ohaw kese e de abro family planning na okoye ya amaso o menses na entumi mayie wode ne ba na wani so brio no awie mesi wadro eno ane gynecology syrup wona sabi wanim wrinkles ase wanim ubehwe nim fie na ebe 29 nanso so checking anim dua na ebe 60 years no mesi edro ebetimi aboa na yi sa wrinkles nyina afu wanim ama wedie no aye fefefe no edro ne din de gynecology syrup omam pharmacy shop bia obewura ana license chemical shop bia obekọ no
wo de wo so pe gan ni kesop said ya mekan se wontumi so emmodi na wo de fa wo phone ni twa na fa wura ho na fa che de wote ho bia wo se drowe e na wo pe ye beyi bi ama wo ne konom na mo ne ntu ohaw na se emfa ma wo ye maame no so omadu omomonopecia age no meka monopause no tete no monopause ama wo kunu adwane agyaw ama wonam ehyehyew obi ono a monopause nti wo se meto ase nyina etwetweme ana se mpo aya na ema me widie mu ehyehyeme mesi wanya monopause na se edwa wasum tete wo yie pa eye gynecare syrup eno nko ne adura me se ebetumi etu monopause haw ni nyina ase wo widie na emu hyehyew no sabi onam na ya na ewowo na se etutu no otu ase na etwetwe no me say kone kope gynecare syrup no bi nom na beboa na tu sa wo ha na se nyina e de amaw oye obi na se watenka no so adwane agyawo atenka se so oba bia mu aso wonte hwe bibia enkoso owidie mu a edro betimi aboa na nyane atenka no ama aso ukunu ana se wakodonkwe e ba wo nchen a wote oba bi nka no edro ni din de gynecare syrup emaya no enum wodi adanse ye maame no so monopause tete o so di adanse wo mo so mo bu o mo sa na o mani so bri wo mo no o ma ya se ewe o mo no de no entumi emaye de fibroid ene na ba betena o so kopa bi num ye no ene etumi aboa ana ne fibroid na amenne wade ne ho me se edro no eno ane gynecare syrup na wonum gynecare syrup a etu sa wo ha na se nyina ase no na wo pe impressor capsules so anom ama etu wachiri nkasa dompemu yade no eye impressor capsules na pilin so etu koko yade no ase mako wadaro machemi sima na mensa fa number ne entudwa eye 0597 216047 0597 216047 ana se 0597 216037 0597 216037 mako woni nyame enya adwuma da se ne ye besa ne ahia me da say aya akoma 87.9 FM on TV akoma mu nsem dwumadi no eno a ena wo hwe na fe wonso wotie no yeguso akasema be enan na chese yepega yemu ewo fidua yi emu estateria onyame enhira wo pa sanso ena Joseph Quay Franco Ventures ena Amadu Amibatu Daniel Mawunyo Mata Yeboa Sandra Redu Vida Gay Daniel K Haruna Al-Hassan Great Eddie Joy Ventures Comforteria Amanfopa Enterprise. Okay. Namisha mupa ma ade munko so ansa ne mra na sade ya ka no e wosima kakra bi a de so na sade ma kan ye so ne sorry kura say momo no de 24/7 no say ya register nti ye sorry o ma afidie no so no e na aka ba sima nso ne aso ne musika na de ye sorry so siman nine ne musika de ye sorry so sade ma kan no ye pese ye ma ochina ukuyada Wednesday etimi call hospital na here because heart enlargement obi nim yesi jonko ade beche so you don't know what will happen yare na ba ye pese ye kon nipa bebre wu o yare ma ye dwene ho se ye be kono no wu enti obi nim ochena de besi enti ye tenatena ho cha na eye west enti said ye be ya enya west enti no ene yese wo boaye de aka wonsam bia ebi kwa wa ye bi dada but obetumi asen ama 100 bi ambacho wo so sisi anemra obetumi ama 50 obetumi ama 200 bi obetumi ama 500 bi ambacho fabra na yen kekani nyina mum sisi ya ne yen fanya na kwan na omfanko 0245 301462 0245 301462 Happy birthday Enkoma Mrs. Catherine Odei we efri ukunu Raphael yet our friend Zero Raphael Nyamisha happy birthday appreciate every moment Nyami Insha papa birthday we enye nshira birthday we enye ni munyam birthday we enye mpija na de odun sabe sumbia no ewade enhye wani onyam na happy birthday bi Enkoma Tony Afuakwa Oye CEO Edema Tony Sack Electronics. Tony Sunyamisha papa na one Tony Sack nyina no ewade entre machine. O birthday we enye nkaidum
to the birthday bi ho a see anoma bi si wo mu no afefoforo batum ka say last year pa de me di ye erade ma afiwe anya saa remembrance no memory no enka wetim ko say obesa di foforo no be kai say 2026 birthday anoma kase na nyame ye okay Ruth a charge man so wo ka say ya no Ruth amaya 100 nyame sha Ruth pa Naomi ekutai ata nyame sha Naomi Rahel Boafo nyame sha Rahel Alonso 1 Enterprise Alonso nyame sha Samuel 30 Enterprise nyame sha Samuel Joseph Ochre nyame sha Masata Abudu nyame sha Felicia Debbie nyame sha Mickey OX Ventures nyame sha Comfort Terrier nyame sha Comfort nyame sha Emmanuela Efia Abeku nyame sha Lucy Brago nyame sha Kobina Benjamin nyame sha Asare nyame sha Amanfopa Enterprise nyame sha say enodi mabo dada mabo Amanfopa enti sade wonu anu mo sende ba na won so betumi ade aba sade me kan ye no nkasa me de bia ba nti no bebe yaduru ndi atopre eti wo de bia ba kura na 100 bi wo phone so 50 bi wo phone so 200 bi obetumi asend ya sister bacho send my brother bacho send my na yemfa nko sesi ya anya ye de sabi nyame adwege ebedi nko ade ewade enye abro na sade ye be ya ye be ye nkrofo nso mwa na ye de sere be hye nkrofo afunu momanti ana ye betena ha na ye so ya fa ya sere mwa ne bi e de afi onyini nyina na ye nko ya ho de beso enti fo so fa wo de no 0245 30 14 62 okay nti ye hwe wanim ye bra na so aye sorry so de nso ye hwe wanim ede Marcos jumadi no yakoma mu nsem Akoma 87.9 FM ye sorry so ama sports atwas ya na ma se ama monity ene hwe Akoma FM 87.9 Kumasi. God, that was supposed to go to her. Die. Hello.